ono ena ahye dwumadie we kama ne de ato apronso ne betu ne sre ene abasa ne afamu abane afamu de asua nyansa ne atumi de aboye bra we ena benya no ASEM MPE NIPA so efiri se yesua ne tete omanfo ebo dwumadie we so na ekoba jase sempremu bema ono so eka producers no sa ena nana YAW mensa abrampa Watafrija banso ne de hye kwaku yaboa wono so eka producers no wodi dwuma enya asem keto akra na Watafrija wono a ena be di bonkum hene na wachichi fidie mfruma na wodi ama ASEM MPE NIPA dwumadie no social media handles no yebekọ enu ye Facebook and YouTube no na emrante no mo MC a ho no wamo ena boa yen ema ye duru Facebook no any YouTube no so na empo SOMPA TV no yetumi eduru so na yahwefo enso ehwe yen efri achichiri na nyoma ekonkaye papa Buffalo Soldier ewo MC asa ena Doctors Lasin Cancer wono so ewo MC ho edi djuma ima ewo ho sa ena nana YAW enso edi djuma David ena ekoba jese sempremo wono obo position mienu na nsan ekoba jese obo position mienu ena emrante bi no jowe ene Papa Toast wamu TV ho sankoda no kransa fu onkoda no ubo so omu na mienu na ba ko keto akoko bi no keto jowe no wo ye krubo nga papa wo hwe na nimu atu se kwa we obo di won kransa na so si nante no wo di won kransa ho Papa Toast no so wo di ho sa Papa Toast no so anyom papa krachi o wo bonyom papa adabe no ase sanyom na gum no wo munim de wo besua bibi kakra ka ho na omo de abadwuma omo ya ade papa sa na radio adwuma no ye no eye den bibi o ho a ni wo pone ni wo sua bibi kakra na nyoma akonkai kofro bofo mpa ba ma so keto o meyi pebre na asa YAW aboagye foso ni ti foso menam ti adwam nam de ASEM MPE NIPA ekobose asase so kansampian ene kampian ene asembesi wa santimem na opesa asem no bi na tie dia ASEM MPE NIPA SOMPA ASEM MPE NIPA no ena obeti dwumadie we ne ho empopro ye nyina na nyoma akonkai ede amaw omro asamwa empom etesei nyame adomofo so bema bibia bokode bibia koye kwaku wadru achiri papa asem yi a ukoka se wotete uyiri wadru achiri papa emeka so metia na metwa watwa mo se nyina na yatwa nje wo hwemu media ya mentete o ayo nti ya na ukata wani nti nyina na yatwa aboa pa oh yeah entete no aboa awbamu ba ma bi na sesebe onkonya na yire utuna na yire atiem na yire tunu atiem a ewode ohun no ba no a wontimi nkonya no ba ma bi obedwa na ja na yire bia no ohun hwe so se ukoto ohun ade nwanwaso bia wo se wo ankasa no se ukokoto adwane se otofufu a enam de akono no na aka che de fufu no rase bajo yiwe mame na nkum no nti ade bia efe bia nipa bema bia ono oba to ware oba na ne to a ese onya kono de bi na ewura wo de hye ne nson sa se de be ya ukwa ntinti upie kura se de kura na ukwa ho nche wo ba fie cause oba behwe tinta de ye asima make abroati aso no wonim aboa pa atetano aduro bia ni ba bi aduro ho na emom no ye de ni nyina kwhye aduro chane o kase be di anko da bi ya ne de akwhye no ene ya de aba obi wese pressure obi okwa na nye pressure ye wo no ma bebre ho no ma ho a enya aduro ba ya ne ye hu ye bibia kwaye one way anyway ene de aduro be di anko ene wa ni se da bi ebiso na ntesa obema ne hu oba ne hu bibi ehye ni mu sa de no mpeso oba ne ba ko di obi wo da ti de bia oda ne soja na police ye foso wa hu sa de wo yi a wa anya aboa anya aboa unya aboa okay ti akwa ne be ne obebu ye no wa anya aboa wa anya aboa ma aboa unya aboa eni nyina te kofa sa side kofa ho ti duru mebi ho no ma obema pa wo so do yire de odo ne o ma ho do e die nti ye bebu sa question die nti na de do yire obu ho ha
no akwa wrong place no akwa and am change am do boa esese wunya de pote e don't na be ma bi wa opia enche no obafie eso wunya de bia ya hyenso de ti na be ma bi wa fa ge kwa na ge ne be didi nyina tema na waka che ge nse me yira waka se tia ne ntino me no ntena biem because ade wa hu no ba ho no nye sa na wo mpra no wo bi okay nti aya ntete de okay abroti as you too no on the making akwenta wa ha akwenta wa batma akwenta obi amecho for kwabra pani ne pomte say oh nyamia na oti umi anka oh kasa kama okay de okay watia na watwa mimi nim ho hwe ho say mene say de okay watia na watwa mimi ho hwe ti wuni aso oh debi me experience mi ni bi badawroma ana men ti bibi sa so mini mo hwe comment hu ade bia ya akono wo yire ho da oh mesi mini mo hwe obusa so na se mo ka no enko kasem se ade me hu me yire ho mes o se o mo busu asem o mo busu asem o se o do onye host na ye host o se de wakar matenum se mini mo hwe na so mi ana no o busu asem ma to ko kase kwa kudi afada fo busa ne bibi no ni wa de bo musa me o ko kase onu abesa so atwa ye ho asa be gensi abe intro eti wadawroma minimum we wadawroma ma manage min kan fo mi len chire o e ko tanka twede na de asra ne ho so o kana video na baka what na unka odi ade min penu no mina abrotia e prompt say ofo so nyankopon adom me hoye unya mema de da bia o omono so ni mo de da bia no mbako o to kwane de amem so so anye yie it's normal thing na ofo so be ma omuna samu anim de me ncha ya tiefo nyina me kai se me nkete si abremu no me wala efoforo ni mo ho no 3 in 1 na wo bedroom kwan na no ho aha na 2 in 1 no so sini sei na singles ni mienu so sini sei enti na me kitchen hyemu sei enti unim se me ya ade a atade yu ni bi no na wo atade yu ni sei atade na ese skirt tententi no hands no jalabia bi no nya jalabia eye no hand na se skirt kese akwarampo na okay producer asema bon ya twembo ya bo ha se me bo ho ana ahoma soso e bo so ana yi so meho aha enti ano no me ya na me de asen kitchen no ne eyi no enti me de se kwana no ho apono na chi wodadoa bi wo ho enti in case obi bo mu de na matama wura na makobie na wontam wura ya na wo hyede o me hwehwe kwatere kwadangan enti e ba sa na oh be ma ni pia mi kunu pie no wo ba ho baby anani ehwe no bedroom na me de me nine ba kwato center table no so na ba kon so da konwa ni tini so saa enti ai se wo twam wo be kwa basa wo de wo pe anti basa kwa basa entunim opie kwa kakara first pa no opie pa na me de saa tatis na ti a we de fidikase no wasumo basa obe kwa basa anti na bi wan so so ahu o form no na ye ya sa wo twimako na won hwehwe na ansa wade na ne woto ache wode kofa ayo an besi ho na twu mako dan we chehwa na twu mako wode bibia be chewo asem na solve won se problems bebrebe na ya na ware for ye hia no wade mo no dodo na no ya kase betimi asolve ye de tatis ketenkete bi oba enkita hodie mapa na ya kase ye honam dua no so yetimi didi nkita ho etisame phone na hwe na bia I say me bunko todwe fa de wo fom ho na ma fe me baby nso so me mfa hwe a asa me koto kakra na ma ya hu sa me pesa mpa o chew anti sa me twu aba say jai fa chew na che sa chopa no edu ba bi anya ano ne de pa David ansa o da wo akwana no kra ba bi o gina bia no ko butimi ko wani kakra no ko butu ne sa fa de bia na pepa fom no nso pepa ho nya fi ai so dampa no so na wo sra baby ani tini wono ona no che o sra ona kutu ona che ube wie no na dwi ne wo ba bibia ne academy wa ni ba bia ko e se wo sra de ni kwa so sra ntenten debi e se wo che wo sra de wo betima sra ntem ne mo kutu na wo sra ona che wona so wan ntem ni nyina nya daje wo wo ntem bia wo mu no wo sa wa fo ne ya bra so se etimi sua bibi anya bibia na adwe kwa akoto aso panya nim e na maame se me da bia na epempi na ofoso metakasa asemu a bepie wo mikunu na me ankasa me ntem akwa abonte na wo hwa na odin pa bia me ye ho hwe a
enye ye bia ya akoya awale gyaye enso menye ma adwen so se mi be gyaye mi kuna ma na ko ba bia na so no so be gyaye mi nti no ye nhwe ne yankasa ye ntimi ehu kwan a asemba ye ntem ana se entawantawa ba ye ntem a be hu kwan betimi aso ne nyina no eye honam dua no ma ne nkasa mo mfa ma okuno ba okay we ye aware ntetene kakra bi na ya pone ho na ye dia ma see aka kiro say ASEM MPE NIPA in social science we cut across everywhere na ye de two omanfofo amanfo nso fabi na watumi de abobom bra na ena futu sem a wofosu aboagye mene mapamfo ye de ebre wo no etira sem ene se ewiase na hotra saa ewiase ena hotra saa etina me ka kiro say bibi ankasa wo wiase bibi ankasa wo wiase ha ewiase a ye wo no ye ne ahonhom pii ene wo wie yase na me ka kire say ahonhom no ye ne wo mo ha no ye wo papa ye wo bone emre bi na me ne papa bi twetwe nkomo na asem o ka kire me ne say ne wo fa ase bi a wo ya asore nyoma bi a wo ye no eduru ba bi a ya na ya ginesem na mibusebusa no kosan kakra na asem a wo ka nyina ne say ne wo fa ase no emotia no de ya asode enti mibusa no na ni afi kakra na asem a wo ka ne say ewiase ha no ade bi a eye papa no ne bone enso ewo ho enti sa motia no enye omu nyina ene mpempi no omu dibone nemmom asofo ewom sa na wiase mu nipa enso etie eno ti ene me ma wate ase se ewiase no enna hotsa ewiase eyesum ewiase asai eye han ene ti me de hye wadwinim se mane ka wadwinim se sa owie yase no enye bete adanti na meka sa se wadwen akira wo se ewiase no ubenya bibia totin sa enye dwuma emfama abrabo na ye bono enye totin sa ekukuhwiase ankasa ewom se ekokoba ne sa na se de ubesom no babia ubetare no ewaya eno akira wo se enyoma pi ewo wie yase eno ti se ne ena dew udia memma wate ase se ebeduru babi no ya ebeba enye bibia wo pe no wo awie yase enye bibia na abrabo ya ye boy upe bia ubenya bie eno ti ena meka cho se bibi wo wie yase ena empo no de waye wa adwene se wo pe no wodofo wanhwe ya nye no na bekwa akonya o enye no ena kwa akonya eno ti mansem ameka na nanwumre ne se ansa na obeye kukodrufuo no ansa na beka se bema wedie ne boose ansa na beka se bema wedie siade ni si kuwa no a obedi nkunim no na wate yaw anase bibia kan wedie no a eyeye pa eno ti ansa na obetumi aye kukodrufuo no na bibia nkasa fa woni so eno ti wiase abrabo na ye kɔ no enwoma no eturu ba bia enam mienu ubenya papa ubenya bone eno ti ansa na ebetumi aka se sa papa wedie ye fa ensem fa ne fikyire no na sa papa no enwoma afa na ni so no enwoma ya obi afa na ni so no eno enam na ye kukodrufuo eno ti enadie be pa na afa wani so enadie be pa na wate yaw ewo widiem enadie be pa ena wan kasa na frisi ya wo ba wie yase aye wo ya wadwe tira se eye wo ya no ama wabrabo no eya atia ka akiri dabi ekwa bi so no ama wo ye kukodrufo de wahunu bi pen no eturu ba bia wo hunu bi biemu o eno ti enei so beye kukodrufo a ewo se wote yaw na ye keka koya nim no
ansa na ubehu se obi asua nwoma kwa akire no ansa na ubehu se obi na brabo atretre no ansa na ubehu se obi aware na wo ware no eduru ba bi adawom entokwa nimu no ansa na ubehu se nipa asomasi adwuma edi ahye ne nsa no wo ye ni yie no ansa na ubehu se abrabo obi bɔ no ankasa no sabe de wasi timpo mu wo kɔ no odofo eya na enye bete eduru ba bi a wafan sohwem wafa maniem kukuruhwiasia wafam ya na metai kase in every genuine success in life obviously there is a setback akwansidie beba na akwansidie no ba eno na obesuo mu nyansa pa eno ti kwasi broni beka se mistake no se wo ya eno ena ma usua de eno ti me ka cho se wiase no enna hosa enna hotrasa enwoma namu mienu ansa na obesua de pa no wan kasa no na mfomso bi a wayeyeye no eno ti na me ka za krobia sante kotoko beka cho se de waye mfomso ana de wahu bi pen no wo peso obehunu bibiem eno ti mistake ya wo ba be ye no eno na obesua mu ade eno ti awade na wo koye no ekwan a wo yire fa aso gya wo no ekwan a wo kunu fa aso gya wo no wo sua mu ade ana enfomso na wo ye no o san akwa ye biem suamu ade so suamu ade a ebema brabo no asisi so ebema baabi a wo kɔ no watumi akɔ efiri se wahu bi pen no untumi enkonko ye biem wodofo ewiase enatra elda hotra sa ansa na nkunimdie beba no ansa na ubedi nkunim ewo abrabo mu no na eduru baabi a felua no so no wakan bia hwe suku ni kwa kwatron so hwe ansa na obedi nkunim no enya se wo static kindergarten akodu suku pom no de obeye bia watwa o dabi eduru baabi a betiti bi madam tiu se tiu eno no ubesua mu ade eti na nsa mafutu semmede beto Ghana fo nyina nim se eduru baabi a correction a wo ba baye no media sukufo ye mfato ho saa se wuti na madam kirewo a usua mu ade eno ti ansa na obedi nkunim wa abrabo mu no eduru baabi a age se felu asoba ekoba no saa se felu ano ba saa no a eni kwa so ma wa ba mu bu enya bibia na abenya bi wa abrabo emu eduru baabi a beti ahwe eduru baabi kura besa apa ahwe na wo tehwe a wo sore no na nkunimdie eba eno ti wodofo enema futu sama mede ma onyina ne se wiase na hotra saade a abrabo no eduru baabi a wo betumi apa ahwe eduru baabi a kukuruhwe ase beba eduru baabi a wo botom bewe ajapade bi a wo peye eduru baabi a ni nyina betumi afiri wonsa se ni nyina afiri wonsa wodofo emma wabamu mu da bia dada yeda felu anoba nkunimdie no so etaato de kurawu bia no a afiri wonsa ena nwumire no odofo emma wabamu mu eduru baabi no na yodofo yie pa na amanfo down na wayodupon kase amanfo tena waseje mfre nanso so ekosi sei emma wabamu mu efiri se nkunimdie no ba eyedan anu a ansa na nkunimdie no mra no na felu ano so no ebi afa wani so eno ti wiase na hotra sa okun akwa wanim no ubetumi ate ahwe ebepa wahwe wo furu sane nyina no na wo furu bepo untumi nkoto ten saa wo wie yase eno nti no se kokoba saa yehwe ya brabo ye na empo no baabi a ye beti ahwe no yehwe se ye besore asan afiri ho ekoba ne saa abrabo no yanso ye betumi abobi yanso ye ka ho eya me modofo pa OSEI ABOAGYE fosuo 19 fosuo
Pokwabna. Bra. Kamia yale. Blam dasi se otoma mena die nipa enemu ne die nipa ehunu. Nye nipa nyina na ehu bisa. Ana tumi susu wo wiase. Ewo wium, ewo fom, ewo nsium, ewo abuom, ewo niema bebree mu. Ana abram pachonya sa tumi a ewo ho a ekasa. Na ewiase no sɛ de ablabo no sitie no. Aye esum ene han ene nipa ene mu. Eti sɛ esum no ebeto wa hunu sɛ obehunu ekwan abefa so a obenante osum ni mu na watumi ama kwan ama ehyen no ababeduru because tumi wo ho na bra da bia me kasa metade me ho eye emfato ho kakra minyini nsoma bre kakra anytime bia so me de my foot my brabo betum so no eye me di kan di ye once because de ma famu no ene de matene mani mehunu mani ne de matene masomo no nyame ene hye nipa den ewiom wo hu tumi wo wiom ebi wo nsuom ebi wo nuem ebi wo abuom ni nyina agyina wo matumi ba akopɛ kwan ya befa so wa wobetimi apagya na wotime gyina wo naso eti di obi hu bi di obi atie obi nti bi na su ni nyina mu no esese hunu se abrabo no ya abrabo a enne yedie betumi aba okina ahwease betumi aba eti se na wo hwease a enu nche se wawie ana abrabo na sida bi ese wo na opagya ho na hunu kwan ya befa so wa woni ma ahwie egu no obetumi adai asesa na wotima ko wonim adente ya mekata sa efa mabrabo ya na pese obi a wo tie me e de ye nipa ba ko bi betime tie wo a wonu so betime de ye futu se ndia ma na brabo mekase brebi a na ye tin so free Italy Libya eko Italy na ubedru baby na insu no etawudin te sa hwehwe asa do nsaka no wo nsu da ho baby wo so ofosio ebubon kakran baby wo so a etimi sori te se bipo no na hona o machine no se machine na homa na te na san show ama wo se aye danger hona edu ko baby a edu kwa ko wu no ablabo na ewu wiase no ade bechi bia watch nya boke asemwum ebi wu ebi wo ebi hwiase ebi pra obi ebi di konkonsa ebi so nige obi so wale nti ade bechi Nyankopon beye wadom a obenanto ablebo ne nyame ne wahye woden asem ba mi wura ho na mi wura ho komisoma te asem bi nenso asem wei asaso mama wura ho no aye deep ewiase na okwa tumi susu wo ho etime nya ho akesesem minim bebrebe minim menko na minim de bi enya ho saa de wonim ne fasie ne woti obi de no yibi na de aka wo de ho because de so nyensu anwie omomo kwa bi ko university krampo no after na say professor for ko muda so esua de nti ye besere yesere mu ye ne yankase so mesusu mesere me ho efutu se woni beto no mu a ye mfa nya adwuma ne ye hunu kwan ye befa so a ye ne wiematumfo honamatumfo enua ne nsuo ebesi anante o kasa mu nante mu woni me bia wo beye betimi aboa wo ama otimagina wona aso no enne wo se wo ye fosu wonda ase okay ASEM MPE NIPA dwumadie ena wasogu so awutie no na asem asi wasantemem medika ka kirem se asem asi asantemem yesrenshira kase every group otwedian po ho
ede makrobia asante kotoko hene asante mahura nyam kese na sede papa wei nyame asi adom no nimde ani nyansa no ano dene enti enya nwanwa se asanteman edi din to no se oye King Solomon efri se nokrasem ena otumfo osetutu ode ebune man asanteman ene Ghana ni wiase afa na nyina na eduru baabi na se wode na japade ema o se hweso na oye nwoma bi a ense emfata krobia asante kotoko hene ofa de wo fa ni boom otimeje na ade ena samu a aba ene se adwoso kwaso hene asantema wura so mfana konwa nto ne ho watu no efiri se enwoma bi a ense emfra no a wo ye ne bia no so no ntino omfana konwa nto ne ho enu ti ena samu afiri fikasie manhia eba ne se krobia sante kotoko hene na asa tu otoso mienu nyam kese ose adwoso kwaso hene ontumi ne nsum biem wonfa na konwa ento ne ho na asem kese amekase asi wa santimam enono so tufo ye ne saya na mani agye papa efri se ye de ade ni jaw na wanhweso yi a ye ma no nseye o ne nchiri meba enti empempi se wukọ manhia fikasiem na se nananom eswaya asem a woka ne se asem ewo fie a monhwe na monkoka mohumom that is unity eno ena krobia sante kotoko hene woka kire won na mpempi wo ba nanim no beswai no de na sase na nkonwa eja wom ewo kurubi so enu tino na nase wontumi ene adwoso kwaso hene ansum biem asem a eda ho no abrotia of also bema na cha say wo se nyina ye ya hweye if you say we are see eda ho no ena hotra bibia betimi ato asantema yo bi dia na hotra sa otekra rete brawe nwuma so kasa na wakasa eye na ade ena wode agya wo ye hwesofo nti se de wo pesa wo ye mawo manfo no wa anya ne sa na cha se kwan bi so no wabu na nimutie nti no onso so sebi ensem bi so ema enfofo enkonkodane asantema kwaye enti yama opem so piao ofoso bema ewiase ena hotra sa ewiase ena hokwa na nka ewiase da hokwa nka mpanyimfo emu bebi se ewiase wo ni bibi ni ho a enka yeda enka yento yepuno mu na ewo se enipa bia wo ewie yase no waya hweye papa ewo nanumu asem bia ebefri nanumu ato eye efom anase ebefri nanumu aba ene na montuo bia ne na ginesie bia opese wosie ewo abraboy mu efri se eni kwan se odasani tena se anase ogina baabi ede ne nsa epem ne kokosem mia nkasa me ne mia bibia ni ho ebetimi me ebi ame ohene yire maami akua yeboa ede ne betimi me ede ne nsida ede ba asem na emada ede na yente da na obi gina ho ne titru ne enkwankwa ayaba ne latoji nti oni fihye aduasa ekura be hu se ne meti abobo keti na ode gye ne ho se kyeremina ofoso bema yenhwe abakosem bi abakosem kyerɛ yɛ sɛ ɔsebɔ na etena ase na Nyankopɔn yɛ adoma ne wo ma na ɔka kyerɛ ne ma ne sɛ ɔmu nso sɛ bibi ntimi yɛn ɛna kontrofi yankasa yaboa yɛ frɛ no adre ma menka ne sasa na dodo na abehu no kontrofi ba na ɔse he ɔsebɔ ma hwan na ka kyerɛ mo sɛ mu nso sɛ su we sei mo ka bo ho mo sesa no ɛna ɔse yɛ maame ɛna se yɛ nso sɛ su no ɛna ɔse dabi mu nso sɛ bibi betimi yɛn ene nkula no osebo ma ne hya ase esu sesu ni se bibi betimi yen omo ma me bai no ose na mo ma so odin su be na musu no me ne osebo me se me ma ne mo mu firi masene mu ne ba ye nti no
Monsu se bibi ntimi ye are there for you. Aboa be na wakwa ye bretom ha se no ma wase obetimi de na foforo aba me so anasa aba me maso. Monsu se bibi entimi ye. Ehwa na osebokota baabi kontrofisa ti se nkwada na isu se su na osaba na ose musesa no monte musesa na monka se bibi betimi ye. Osebota baabi wase ya mese monsu se bibi ntimi ye. En wase meboa mo maame asama mu ntie se bibi ye mo. Afe wase bosse kontrofi gina chinye nti no ohure free baabi a wote no aba beto ache eye kontrofi adwe. Na adwe so baabi asa abre no wote no ohya akwrem. Enti wase boye se wo ba na wo ye du no ho na ye nua adwe so so nim se de wosi pa huri wodua so. Ene ewie mu nyina ye ne dia. Ena osa to no ho kwa osoro kakra ko si edua ne man so. Osebo na aba beka akure yi mu yi. Na ese me ka kira wo se bibi betimi o. Enti wan kasa mu no kura bibi atimi wo a how much more se wo market nkete emobon se we sei. Ofo so be ma we nyina kira ye se wiase we sei no enne ho kwa. Se wonim dua bi e ware a obi nim de ware e chen wo de na wahu no. Enti na ya mpanyimfo sa aka se wafuo kwan wa obi nso de e ware chen anase se wo fie kwan wa obi de eto awo de so. Menyo hu nyansafo bebre na enyo hu kokodrofo bebre enyo hu se wiase nyina nyansa nyina ya kyekere de asoa na kwakwa na nsekura abakosem kyere se kan tete wobo ne ho mode se wiase nyansa nyina ya nkode furu dua nkomu no ono ane bante kuma ena kyere ne nyansa ne bi se papa ada na wo fokuko yi mo wachi na won furu dua no na se de esibo wani mu de ebeye den de amount ema wo gya ye kukuo ne bo ho anyansa ne sa teseye wo hu se ne nyansa no eye nkwase asem sabi e wo wiase bible se susu ya ho nyansafo na ewiase wo no se ofo so be ma me de ma no disem kwa wieye no enna ho kwa se da ho kwa enka tresam ne kura no omo ye kokoye hwe efisofo wo ma na etinsia ne chichemu edumienu no oka asem bi e wo ho Wasi efrise enye ye ni moja ne honam ena enya nemom ye ne empanini ani tumidie ni wiase sumu etumfo ene ahohommone a ewo soro ehonum ena enya. Enti bible kura kan we se ya kire ye ne a edie ne wa wo ba be yo ho chinyigefo Thomas a wo ba be ka se bibi ni wiase empanyi se bibi ni ho a ye da enkaye ntopunu mu. Enti wan kasa na wutie ye ne yahwefo ne yetiefo na anwumra sempe ni padwumadiefo ye ka cho se so jo ho akini so ye ho bensem na tiefutuo na kasa bra ho ase ho kasa obekasa de akye nipa fi se nipa ye ne wonom nam no enye wonom nyina na ye nipa da bia se ya na me de tachima yakwantuo no boye kokko papa no ote aba ojonso sa baba wa na pentama kwa na kanchema ho se ne mpena nso ho o ye late papa ne kakra bi amedwonso ekire papa no kaseti na ma papa ne kodwonso ye no wo befo ka na baba kaseti an nti wan flu bi what haba poso ma inso by what this year yi ka na no wo form wo na no wo so won fo ka ne bi ye ni ba bia na baba wa ne status no so dwonso ni be na nsa baba wa no ewu ye nti no enye ho achi ne hwe kasa obekasa akire nipa buade ne bu nipa bi owo wiase ase na betimi aboa ama won kwa na nyankopɔ de ama won betimi adi ama na traso fo so be ma me da ase wiase enna ho trasa omuna samoa fo so me da ase mama ntwa me nwa ka edu be ma ka edu gas oven mama ntwa adwumadua waba okay for American babedu na ochanya me adma kwa ya doye ewo msato nsuo baby adwumadua de nyame se muni no oh yeah se muni no watch ancha adwumadua problem dollars okay dollars say and watch no crowd so watch ne da fese dollars a wo page akoto sa watch na nya se keto adwumadua oba aya waba obeba ofosu na topic no ese ni padisua de kakra unse nipa bi ano ye nipa bi muhwe ana nipa bi a chance wiase a wonim se wiase na no ano no yen mi nyina adwumre bi ne adwene bebi sa me ka se me madafo bi nam o se asumdie ni wiase me se wona asumdie ni wiase mawa masa ko ba bi patachire no ena me reading na me ho se sa na asam na wo ka no ene kre sikani bet me refuse our word no say asumdie ni wiase here ni bet me ayusu ofosu ewiase na wo tra saa wo
ɛnɛ nipa nsua saa de ne paa ɛwɔ nipa bi wɔ hɔ nom a nti na mi busa sɛ nti wɔn a yɛne wɔn ɛbɔ nsaho wonnie ne nti bɛkae sɛ na metɔ polythene bag ɛwɔ 18 those days na aberanteɛ bi ne yɛamantam no sunsun na nipa bi wɔ ani paa so ɔne obi nam na ɔwɔ ani a ɛna ho sisɛ wiase na ɔtra te sɛ deɛ wɔka na wonnie ne nti first mekae sɛ wode waduro wode nsuo gu wadurom na adeɛ kyɛn na wode ohuru w'anim a wobɛhu nsɛm pii ebi nso sɛ sɛ kraman n'ani ahyɛ yi no woyi de hyɛhyɛ w'ani ahyɛ yee awurade nyankopɔn wobɛhu nɔɔma na wopɛ koraa akonnwa yɛ dɛ nyɛ so de kɔ mekuro mampɔn edwam a wukuada nneɔma a bɛhu na ne nyinaa nso no na nakwan wɔ hɔ a obi a ɔnyɛ saa nso wonim ewiase hwɛ papa bi abɛn paa na ɔno ne deɛ ane sɛ so ɔnam baabi te sɛ baabi a nipa ɔsɛ bi asafo anaa baabi saa na wobɛyɛ no pɛ sɛ ɔdidi nsɛmɔne a ɛno na ɔde ɛdɛn akyɛlɛngye wo ɔkyerɛ sɛ nipa nnam wiase yɛ ne wɔn kɔ ba bebree ti esi fam ba wohu sɛ ɛdɛ ne nan na ɔde nante to hu saa nipa na sɛ saa ne sɛ wopɛ sɛ ɔkyɛlɛngye na wɔbɔ futuro agu n'ase agu ani na aberanteɛ na meka n'asɛm yi aberanteɛ yi ne yɛ bɛdi buronya ne nipa ɛkɔba bu so asɛm yɛ akyɛ paa o ɛna papa ne sɛ hwɛ me mama me nkyerɛ mo adeɛ bi kurom a mowɔ a motɔn nɔɔma a mokɔ ban meka saa asɛm ama nipa a wotɔn adeɛ a wano ɔya nipa a wotɔn adeɛ a womu nipa a sɛbe wɔ supermarket bi obi abɛgyina ɛtɔ adeɛ na womu no ne sika hwɛ nti wowɛ ne dress nti deɛ wopɛ na wokeka kyɛ no wiase na wokwa papa no sɛ aberante ɔkɔ yɛ amantam no na amantam na yɛ amantam no ahoma no mode amantam no ebi hwe fam na papa ne hwɛ no wɔsɛ de mo pa mo hwɛ mekɔ akotia n'akyi ɔnkɔ da ofo so obɛma papa ne kɔya no kotia n'akyi sɛ de wamantam akokɔ na wate na ahoma ne bi hwe fam no na wakotia so no papa nso de matia so asɛm a wɔn yɛ sɛ ɔbɛkɔ a aberante ne gya no etwa no twa wɔsɛ maganja papa ne yi na yɛ aberante ne kɔ hwɛ ewiase ɔn o ka no ma bi sɛ ya do e kyingyifo te sɛ Thomas no obɛka sɛ ɔboa but ɛnɛ yi deɛ ya ne pɛsɛ kama nipa because ɛnɛ no deɛ wiase sɛ do no wonnim kura na wokɔ social media kura hu ɛnɔma na ne yɛhu no social media ne TikTok ne adad no most of them na yɛ no kura ebi yɛ no kura papa ɛne movie so a yɛhwɛ no deɛ mepɛ sɛ meka nya sɛ nipa yɛ nam wiase no ɛnyɛ nyina na yɛ nipa ɔtɔn ɛnyɛ nyina na yɛ nipa wɔn mu a yɛkɔ a yɛhu wɔn no wɔn mu a na yɛba yɛ no wɔn bɔ nsa ho adeɛ wei na mepɛ sɛ mekama nipa dasani bi ate mu a yɛ mo sɛ sɛbi nyankopɔn ato mo nsɛm a sɛbi mo abiebie nnwuma no yɛsrɛ mo nsɔhwɛ wɔ hɔ nipa bi timi bɛsɔhwɛ bu wɔ kora na sɛbi mo nana bi anaasɛ bu wɔ kora na sɛbi ofie panin bi yɛbɛsrɛ ewiase na wɔ saa kwa eti nipa biara no nhwɛ deɛ nipa bi wɔ nti ɛna wa respect no nhwɛ deɛ nipa bi sɛbi mpɛduasa ekuta ne nti na wa respect no obi biara fa ni die ma obi biara ofo so nipa bi wɔ yare kora ɔnom aduro ɔnom nsuo na ne ho atɔ no obi nso yare ɛbɔ obi a sɛbi owu yɛ no obi wanya saa yare no more than that nso no ne ho atɔ no ɛwɔ kwan bi so wiase na wɔ saa kwa na wanhwɛ yie a unhu wiase unhu sɛ wiase da hɔ kakraka esua paa wopɛ sɛ wiase ɛso kakraka kyɛn wa ɛbɛso akyɛn wopɛ sɛ yɛ ketewa nso ma ɛbɛyɛ ketewa na ne gya ne nyinaa gya wankasa wabra ba kwan a wobɛfa so a sɛbi wobɛtɛ wiase nipa bi afa sɛbi na no ɛdɛ asoa wotwu mu tan wobɛka sɛ tia wo yɛfie mu yɛpamokyɛw yɛbɛsrɛ ɛnɛ futu sɛmi obi a wote sɛ biara sɛsa ne bu nipa na respect nipa especially nkora na aba no na yɛnkɔ yɛnim na wiase wo sɛ da wote sɛ stadium ɛnte saa apoapa wɔ mu amane wɔ mu ofo so me da ase bibi wɔ wiase ɛno ti no yɛahwe wo kasa ɛne wo nanteɛ ne wabrabɔ ɛyie na wiase ɛna hɔ tra saa 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548
931. Hello. Oforiso. Yeah. Yabo. Oyibo national. Sompa. Yabo. Yeah. Sompa. Sompa na bibi ya emi. Mami nyani temne ne tabli ko mami chia igina ke do jati nobi. Nobi ami chia no. Na Oforiso bibi wo wiase. The obeka cho say bibi ni wiase na oboa. Adanti na ye nananu mu. Omutimi ye bibi wo fie. Na ye ni mu fi no etimi bi enya. Etimi bo mpa ye etimi ye unyama na adane wo ye se na. Nyama oba nyina omuti hu nanamu na ye bibi. Yise ubo mpa ya na wo ye kwati na ye bibi ma wa fa na be firi ho. Bibi obeka cho say bibi ni wiase no oboa. Sẹ́nu ọmọ kanu ẹ̀mí nkọ́lá ọmọ àbá no ọ̀hún pẹ̀nyìn kúrò òní sẹ́ pẹ̀nyìn. Pátá bíbí wọ̀ wí ase o ó nà ó nyà ọ̀hún yà bíbí wọ̀ wí ase pa ó ní nyàmí yẹ ẹ̀dùmá. Okay. Hello. Hello, fo. Emilia. Fo mpasa manu wabeja fo nyina adwo. Ya jo so obapa. Ye bo mabaso pa fe. Kontini aso jumedi mu amade dia munya afofo de maye. Ofo omono kasa no. Asendi ebe mitrima se lu wie na mefra no na meka. Waka dia bezem. Nia menini ebe 87. They will be sour SAT woman. Nipa bomu Christmas and nipa be bomu. Ye pa se de na my na bo en future say na egu obi na so na nipa po na epota na ni. And obi sa ba panza de no wato anwe egu na ni no 34. Odo na na nke de na me de anwe egu na afia abegu wani. Enti ho no papa ni bibi ya se. Wo na enipem woni a wo pe di nti ti esipom. Enti omono ka so ni na ebesi madwemu se no na me wi ameka e no no aso so de esa be che mu nti no kwasem se bibi e wo wi ase pa se de mo kan. Okay. Hello. Yey. Yey. Ahidi. Lele. Yey. Yeah, body so about burning coin no. So about burning so what did it? Na be ne de Euro bi kura obesa. Enje man na se bokunku a. Ya ko homa so ye no. Mami nche gi ne ke edu be body so. Over mami nche abega for na na si magnolia so. They can clean. Over comfort mo. Nya se ketwa. Enkofo chiemu papa ma yaduma miskeda mora on to market your money. You. It can gum. Over Nigeria can make any people we are saying. Living in a shank your dance going to come. That means my baba will be Oshish none who will say it. More catcher man, and the young going and fair won't be. That over, the man around your mouth. How about the bosses on your material? As a Latin to that. So, and the Oba na upen ko nche dia ne pepe pa ne die bi say no di message say o ya na ma fo na fe ni wasi so a enyu ho chi na ne gbe de wani e bia o do tru fine bi du obi ase ko da si bi o banya ko bo nshira mo. Okay. Hello. Udin baby afrefre. Oba ka pesa de fe Bonifacio ni. Kasasu kwa wi Kenya. Yentio. Enyume de asema amudi abandi muare ewiase no de enna hokwa ewiase da hokwa nka aboagye de kon wo nso ye jade ahomo tumi sisi yenyina enyum di ntia madam fu bi jaga ni bi au fika na wana fika no so ensuo bi da ho maybe I will do a bargain. We do so media no a bargain. I say I want to careful be on Mukaka. You see, maybe you can't have anyone saying, I feel we do no more baby. We do no more baby. Now, or two maybe my baby was so kind. I'm in a full kind. I say more catching and say. Next time we'll do the real soon when
ọmọ abẹ na nkaya na ọmọ ọdẹ fẹ bọ ní bàbá àkó. Afei ní wọn ti ase ọ̀hún nso ní sẹ́ ẹ̀sẹ̀ akwan nso fie bi amẹ́ hɔ akwa bi amẹ́ hɔ nti obisa mu ni yɛ kyerɛ na sɛ nsuo no mɛ di agorɔ. Saa ɛna mi sɛ ɔwɔ akoma pa nti na nsuo no bɛɛ no ho adi bɔkɔ wɔka kyerɛ no ho. Wiase no deɛ nna ɔkwa ahwɛ yie na ɛwɔ sɛ nyinaa yɛhwɛ. Hello. Evo. Iye. Yo. Kwajo space. Yeah. Yentio. Nana yere ni chia ma wajo kwa kuiza zile ofisi na shinikia. Ofo hwana gaza bibi ni wiazi. Bibi wo wiazi. Bibi wo wiazi usora abaya. Unya muda. Ubi wa kula nkaze ento akula no. Nye akula nyanga. Uye nsa ubi wa kula ubi timi nyineda. Bibi wo wiazi na ubanyima unkoba bia believe kasi bucha dem masa se uko hoa uwa plana ne ho fam toto bibi wo wiase na me de kwatim ofo se uko tim ase woni oga wo me afua woni oga nyanga po entare tim masa o ma on so a masa de nton tubu ya yeshi e che ya dika woni masa wa misam no one who be a chen who sha ba bia be ko bia na mata o ba to from o mafi. Hello, good evening. Last caller, baby afre udin. O fo ni e kwapra. Yentio. O so because we be ni wiase a e tro. Na me ma me ton body ogudi. Na ma me bia no ma me nya e sie body kwa na ho ka na body na jirigu a bia ma me ne ba ye hu no. Na wena ba mi go na mi bi hu abeka na body na body na jiagu. Okay. Kafra. Ya mahwefo nyina akwaba eba SOMPA 93.1 SOMPA TV. Dia Santeman agiatum, dia Ghanaman agiatum, dia wiase afa na nyina agiatum. Eno ti ne ye ka kyo se ukọ Facebook na SOMPA 93.1 SOMPA TV Ghana. Subscribe na share na afoforo ntie bi na wo hwe bi emfa free ho YouTube abogafo ade no so ye SOMPA TV eno so eye SOMPA TV eno eye YouTube no wei ena ye ASEM MPE NIPA dia Santeman agiatum asisisem appointment me ho ase eno na ade bedan ASEM MPE NIPA ye pen poma sibre na ye de ema wo se wo besisi obi pa na nansase a wo tonton ma amanfo no weye na dabi asem ebeba dabi eno ti ena sabre no wona krobia sante kotoko hini nyam kese Asantema wura wo mo a mo ye nyoma bi a ense emfra no wo ye ya wose fama konwa to me ho famikuro eto me ho no ye ne ya adwene papa enya asem ketwa eno ti ehire nyame nhira ede makrobia sante kotoko hini Asantema wura se nyame ento ne kwanam na wo ma no nimdie sono se Solomon de na bi se de be ya odi bebu Ghana man wiase man ene Asanteman ye wade wo ye no sabre ASEM MPE NIPA yama ye homene so enya asem ketwa kura dwumadie wei obeto omra samwanka odifo Kwabra David obetene nka oheyire maame yeboa akua asuama bronya woya aprewatia obetene nka ewo dwumadie wei so sa na producer na dawroma wahise dwumadie kama ne nya bidi abedan ne dia som wo no bema wusu kantankraka na boafo no bi ne ekoba jese sempremu bema wotafrija na ya mensa abrampa na bansu ni de hye kwaku yeboa enso eka producers ne ho enya asem keto akra uko MC a yima ewo ho saa na Buffalo Soldier Dr. Selasen Kansa na yaw na uko TV ho no so a nkranza fo nkoda no Joe ene Papa Toast omo so ewo TV ho mo dada nyomo ani eno ti na SOMPA TV utimi ehu ye no enya asem keto mo ba adwuma pa omo nyina ka ho ena ASEM MPE NIPA ya fa yentampa ye die fra wa Santemam kofro bofo pa ba masuketo am yi pebre na asa ya aboagye foso ni ti foso meti adwam nam de ASEM MPE NIPA ekoboshe asa so no nwatwe abapa ho sima mienu
was SOMPA 93.1 bronya bosomi etoso ensiano ne da etoso enwotwe enene 8 June 2023 kropo twedia pobasa yadom ono ene boss adawe wafosa wa wose adaka wose wonkan konkotema mini wose abitie esijaso sikofans wose sikofans ideas ASEM MPE NIPA dwumadie ena sabre wasuguso a wutie no na de oba no anya atrase akasima na de oba no atrase yepa baby man tra yentetre no na dwumadie no yefa enhyehyɛ so tutuo no na etwen yen na yeso yenya adagye enso eye adwuma ede nokredie edi dwuma wa ASEM MPE NIPA dwumadie we so enya asem keto akra yebechia diaspora group no o madawroma na duru baabi a yesu kyerɛ wo mo yenisuo eba wo mo ya de yie papa efri se wo mo de afutusɛm no eye adwuma ɛwɔ kwasi broni kuro so a wo mo te so emfa so sɛ de be ya wo mo nkɔtɔ amaniem na wo mo nkɔtɔ fenam na empo so ye wadwen so be ye japade ofi a enam afutusɛm sintino wo manfo entumi sisi wo de biara da ɛya ASEM MPE NIPA ɛna tumi ɛtetere wo mo na enwoma ɛkɔnkai ɛde ma wo mo saa enya asɛm keto akra panipa mema wakwaba ya eja empom te sɛn ya mi adom udin de sɛn acho e frame na asɛi na asɛi firi hin na baye acho me firi kumase abrepo heye emfikyire heye wakosɛm ne sɛn ade abɛda ASEM MPE NIPA sɛ yɛnkɔ moa yo makosɛm a me de bɛda mo ne sɛ na ma bi tonsa nti na menua ensa de brɛ no ade ebe ensa apetehye wonko ana na ano a na me obetwani a menene ye adwuma abetesi ndom si nipa mienu abroso nipa miensa na wo company nipa se na no a na menem no ne ba ne miensa aju ebroso fo wa na em se na abroso eti na wo di dwuma die be wo mu company no me de me na meto emme no na ese me de ama betwani no oya me no onu awie a me ton a na matene de e de ama no eti on ne ba na ye danka boy na ai ona ne kotete ensano ba ofa asu onim enya se sankola no no omo na woso adoto no omo so adoto no ya no musu akokra o akokra no asuo no egu omo so saa na homache no ya na akola na otwa bia na dabi onim no ajo panipa yentie o nti ba se eden sabre wa bi wa bre ko wa nti o ton sen mu no ana amse sebi ewu ebe fa no wona now supply nsa no nti edu tama omu ma wa no make asemu no edu tama omu ye wie ne juada no ana me ko mbu nkunta wie ana omu busa me se me ne ntem de no ana msu ska sem ewo me ntem me ne no sika sem sen 84 million titi ska no 84 8004 ene sika eti ebusuano eso mo se eye nokre na nipa nokre o ka kire o enti no anu mo se eye no mo boka na se so o edan ma ko 5 bedrooms enti se so oja nkwara no so wo mu ne one mother miensa na oni wo mo we nti omu ma nkwara no 3 bedrooms no fa se wo di ade no onfa ba ko mo de ba ko so to dan no ho for maintenance bia ba na se nkwara no so ma to amu se mo papa so e ka se no ode ana nkwara no sere busu apanyin se omu nyeska no nti wo mu sere busu apanyin onye je dan ni sika na omu fantu aka no na da ti ase man mum se me mo mere kakra panyin ma hwe ani mu a to da busu apanyin me fra wode me ne kina afere du ba bi kra wo se o ma menua no ese ni wo fa no ewu a ne ba bi na ni ade wo ma me ne ba na ni ade enti won pere mu mu nyeje dan sika entua meka e ma ekotwa ye krom a abrepo hene ho amaka na didi mu na afi me hwa afi die kwa akiri dudu na eja obi kire me
kwan na me de bedwa ato am nti me ba ya na mama ne no enti dadwoda no omubuka no okokan ye no omo no twene tan ana da bi busuapa ni gitu so obetua na da na ache sa ya wo se wo ma menua ba ko wo se no abusuapa ni no ni wo fa ne wuye no wo se ni wo fa no se owu a wo no ma me no o ma menua no se on eba ni ni ade wo ma ma na ni ade ndi on so mpremu mu nyeje dan ni sika ntua eka no ema na nsemu okra no boy ba ko oti dan mu ofre boy na busu apanyin ni say ni nsa kaska bi o meji na eja won pe bi nka no ntua kan ma me no behwie edunso egu be ma na oti dan tu go tanyina egu ne balande ma wo me de ne ko sante hima ho na sa ma me no ye frɛ ne sɛn ye frɛ no efua wo me ye mfante wono na se wo ma wo mfa dan ma hai no na dan no adenti enya papa na ade a wo ma me ne to land no ana o ma o so obia nsi ne die ana we no asi ne die 5 rooms oso wasi wo die wo se ne ba no wo ma ne ba na ani ade ne die on so mpre mo mfa dan ne dis kan fantu aka kedan no kra no ko mo nton da bi na mom esa ka da ho nti no yemfa ma hai na etia edana saba be yabusuan de na ema de ma no be fa me nsa akwara de odi ade no so be fa ba ko mo de ba ko so be to dan no se maintenance bi ba sa na busuan pani che no yes na papa no ma no so esan se de aka omo papa japade wo wa ko o de be ma wo mo e de ne ma no so aka san kwara no so omu susa omu si omu nye ska ne ntua meka nti omu sere omu abusu apanyin no onfa dan ma han ntua ka no na ti a wo de omu ade ama omu ana ma me no so wo mpere na se ma me no so ko asibi wasi be de o kra papa ni nua pani no ana na wankasa no wahia maame no 101 dia asem no aka akire wo edu time bi kra fe di wo kan se wono kra no nim se ni nua nde meka eso moment a wo wuye manim mo be first ka wo ba mu ho ese sa fridge wo nyina na me se oh sefua na se unu se unwen odinka na aso ko wakuma to e na me nim minua no aka akire me se na ne ba no wan hwe obeton sanadi enti ne yesi sa akofie akire na musa de ma akwara ne tonye afi die maami so won penin ne mpere china ne enfo me sekam ne manu susu ade wanyini wo mu ohwa wadi mfie be sai aris omu kro ye ma omu ni asese omu kro mu fante yese ko omu kro akomonte ha dabi em se enketua mienu ene wo abrepo enu kra ba ako maami ewu ba ko de woni ka echi kra nsa pe no be JSS1 wo so womu ewo be fa kwana motie no de ensem no mo kan say ba ko kra de won de se nani afika kra eki o kan plane say me papa o de papa ika enti mpanyi wo mo mani afika kra mo free capos e ba be ye no no mo sis kan de o munya enti o mo se wa mo hwe na ne buso panyi mfa dan ne ma han tua e kan na ti a mo de o ma de am papa no na woni ni nua ba no wa asem ana dabi no ne ne ti se ekwa bi so no asedi opeso gu ni nua be ma na nimu ase yes sana mimi hu no say wo se abusu apanyin no ama ne ba no ani ade wo de ama wo fa se ba ko na ade no enti na won so wompene ma wo munye jiska ntua edan ni sika ntua kan na se dai so abusu apani so wache okay ayasam na ASEM MPE NIPA eduru babia ensem se ya na betete ensem se ye de tia koma de kama foto form
say ya ɛna obetete na ka me hu ye die so obi wu na chika de ye kata so ntem asɛm yɛne abusuapani no ɛbɛtwetwe nkɔmɔ wɔgye yɛpene sɛ wɔne yɛbɛkasa nanso so no yɛpusu na homa no a abusuapani ɛmfa na miankasa me ne abusuapani no atwetwe nkɔmɔ na abusuapani no asɛm a ɔka yɛ ne sɛ ɛyampa abusua gye atom sɛ pani sɛ yawa ɛnɛ wabɔ na manie yi ɛyampa sɛ na wɔde apetesi ɛde ma ɔmo nua no ana ɔmo de hyɛ no ɛtɔn te so mfasoɔ wɔne na digwa akyɛ yie ɛno nti no ɛyɛ ɔmo nyinaa nim sɛm sɛ ɛka kakra ɛwom ɔmo agye atom na deɛ kɔbaa ne sɛ saa maamiefoɔ yi wɔno ɛna ayɛ si akwan sɛ ɔma yɛmfa dan no ɛma hae ne ma no nyinaa agye atom sɛdeɛ papa yi ka no no saa ɛna abusuapani no nso ɛde ɛfoa soɔ ya keka kwa ya nim yenya no a ye ne no ebetwetwe nkomo ama omanfo ate afiri nanum afiri se kakum ya gine kwaku anum omna samo anja je amena me kwaku no kwaku ansa na ye be ba so no ye pensu obi no mate ye ko computer so adwadi emra Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akyeremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi ho dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, any STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum and obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic bebo Abe Herbal matia kamiso Odofo ope bebi a wobekwa ye de fidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru trade junction wo pe wo so wo dank eba compress wo nya taxi na plagi a ede obeko omu ofide nwa so ebe check oni pedua no nyina hu organ bia se de si ne dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis, gonorrhea, chlamydia, awo hu problem, stroke, any esitire yare, any pressure the omote de tekura ono. Bomodi aso be free telephone number si 0266 593330 and 0244 017556. Eni ji se me say omo ye free health screening. Okwa ombe check ni pedua no nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahunto fie. 21st Clinic aye sciatica expert. Sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua. Wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st Clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st Clinic wo mu ye sciatica expert
Wujam, mami ni konkonsa kakra. Kakra bi a na wife abebie fridge no mu. Eyi drink bi a ewo bottle nkitenkiti bi mu afa chire ho. Aperitivo bit ena ne namfo no mabesa no a. Wonum enum jame no. Drink no akono. Wo se afra ne sen aperitivo bitter. Anen, efri Italy, alcohol nim, spices, fruits, and herbs, and what they are. Bemo din konkonsa, aperitivo bitter, ebi ni o tom. Say what the hell? Oh, yeah, madam, where you fetch me? No man can hear cry. Aperitivo bitter. Trimenum. Na menye bi ato he. Supermarkets. Ana drinking bars. Dodua FA Masters Company Limited. Obasanjo Road. Ya Ben Accra Gas SHS no. Fra 050-553-6302. Ana 0245-734-952. Kumasi Suwa 0553-947-447. Ana 0543-385-271. Aperitivo bitter. FDAG ejode nkrato ya tum. Area yakwaya yasamba ASEM MPE NIPA yamahwefo nya tiefo nyina kwa babiem eba dwumadie wei eso yasem organa ne asante member asisi sem owiase o anya asem ketwa omra samo for sure medase yanchia man 88 fan club 1000 bell meboa ene nkrofo hajiam ana wan James ya chia o munyina ya se ya ba fidie so ya chia mo che ya chia mo pa man 88 fan club mu gina mo na so yie na yanko US ne chia Frima au Frima na nua ya friend say Cynthia no mame o mutie pa ai Frima what the name number mam says group no me mfa mam nti ye pon ha na mfa ofoso be ma hu enoma wo wiase me pese me se nanka me busa asem kakra se na nipa no fa nsa de ba ana ba no so nipa na ewo ba no de wo papa mboa aha ano ha ba tin nsa no e pa twa nyanyam bi owu ye nsa na busua ne koye no oton ne nyina ana se bi wo na bi wo ho aha umbe first kan kura ne nsa no etiri um sa ne ba boy ne se onton tinka kwa bi so kura no e ka da edantete so meboa ke bi kura na 7 preduasa ebi kae no ke ton na ke ahwese ye ton ye no wu ye no sika se ne nyampacho bibi sa aba obi an fa okay ono de nanka hon me ebucha abusua pani yo so bi wo de hye de ka na so koto ade na ade no ebi ka ne mu nyina mo gitum sampa wo de nipa so masika de aka no de oto na esa nko no di dwa no wawuko ana sese nko ba se sebe de ekoso wo sa na ombedi dwuma biem etin kan sa no se drum ba ko na mienu aka no eni sika amokọ so nka moton na nka mo de aka ho ne nke bia ya tika de so bi but ni nyina so akọ ewe buada iti ho so mo me hwe oye ho mente no ma bia so ho one minute so eka aba na wo betua 7 preduasa de aka no ye ton na bia ya jibi wo ba bi de asoso ofo so wei asante ha ye wabusua e wa asante mu a ye twabo kwabra ne to e wabusua mu ye se abusua obi e mema ntua sei man twa say eye daachi asem nti na sante ye ne sa e wo kwa bi so se nipa wu yeso wo de ka e kwa bi so no ye kata ne to obu wo kwa no wo ba wiase sebe preduasa wa mobre oni hwe enso owu a eso da busuam ye nam yi hwe enkrofo ye no mu sha sebe o madwen ka o mo kakra no opa mo nam ho afa ka abo ne hwe ubohu na busua ni pa o mo krampo ne sebe omuko ka obi no magu a yenya busua e ma na yedai e be so kanim na nti se obi a 7 preduasa wa bo ne bra si edan mam edamu sai enum na mami na ta sankura no omo soa ene mami e ka na semi aba soa na nkura ne ko omo kire omo soa da ho na soa ne tiase no odi ni nwa mamai ada ne twa pia na chese wo dire wo mu omuni kama fobia dakwe da sori aso ase ne hododo ne so watin ena nkura ne so omukọ mo kire ho omukọ eso na abo ne mesh na so wada hui kura ne se so ti se so na nso bawu so wa e fre so wa uti na nyeye boni di nyeye so wa nso kọ ya me pesa me kan nyina ne se abo kanka bi abo bi wo nwe fre ne kanka bi wanya hwekra oja ne mankawa
enkura ni hwehwa asem wa areho na ebi ye saa na didi so ye ya ma ya bosoa ni binom edin dodo Yankopɔn ya wadom so mo se friend se ne so ano efua a wo fante meboa ana o se wa o wa brepo eno efua yi ye ni watabate ye ka sam na akiraw se ewiase ye kurakura mu kwa owiase o sama ama na ade o mu di agro na ya me ya Yankopɔn na menim enkese sa kani panka wu adwuma bi a 6 months time 1 year time na ka wasan sole aba abawe wachi kani pa bi atonwam kani pa bi atonwam o ya kan o se ne breaking news abaye entina mame famfam o yo hene na te bibi su na se o se akonwa na o te so e wa wo ne wa masa kuro bi to aso etuwe ya adisua pa mi se ayame de because me de mani abu ahemfu bi na bedru mrebi nyina babobodin bi ne nyina yakogina ho ne aka ho asam na de bepesa me kanya so obi a oti asase so abia no di asempa maka asase mo ese obi ho no owu a wo bekokro na nkra sebe mponche kokro mo nyesu because odidi eda ye di asempa e mo mo ke adu bebia obi ameche awo na so adi asemwa nkra hwehwa eka bafie unwa ba me onye sansani sebi mpradwase ye musa se ofoso edi enti na ye japade ade enti ye japade no ma mienu aida se wo ma da che ombenya ba bia da di omuti ato wabo brama mo se wunwu ya na eka bi ba ye ton ye dia kotua na ye kata oto sa na ye japade na ye kuta ye sisi no masa obi wo ho a eka wode no ne dan ba 5 wato ne nyina me de atua se ya meka ntra wunwu da ye de kata ne to na sabe saman wawu ampa munyina magye papa yatum papa yi ko yi enna nka mo si dabi yenim papa yi a eno so akoya sem foforo ba magye atum dia e be sere na we ye ka bia maami kwa busuapani kwa wo mu no abia wo mu no abia wo mu busuapani na wo busuapani asabe munyina na mo tena se buka adwada meboa na maami no ntemu bi ana munyina mo gyetum na sabe brother sa wo so afada na de a ene sa obotom aba wano aba na obotom so aba ene mutua papa ika no nkwa ne ba bia na chemu mo asem bia maka eyi emu we ka system mi ba e wo se wono a wafa na ka wo so wo se ende onya enkura nso se wo mu nya so ai efua anesi efua wa brepo wa darum obi ntie nkoka nche ne se yesi ye kara se ne ye ni natam na mom ye ye dai ye bu natan se nso ye yi natan wonya je wo ye no ade nko a eno ma bi se na wo ya sabe mpredwa na nipa bi ekobobodin bi se so wanum binum ye pa mo chaw omumra fam ne ye bom din dodo enkrai se ye nya na ti nkrai kwa mo nyomo bom mfi susua awurade nyankopon na so wa ye mfa dan ma han na sabe anasabe ye to ne trama ye de ma han ye de atete unwa ba ma ne ka na nkwa hu ato mo aye friends e dum nwa bi ho na kanete a mo fa mo dan enya sa na esi akuma se yakọ no eno bu ana sase ofosuo omo abusua ni nya sika nsi ete sika fo no mbeti manya no mo no makọ temps ebu okura 50 years eno no sa abusua no mo wo adwen ma nchirima ti dabi na meto wo mo nchirima no ma ye pepa to so sa na ye na obi anto na ade trama sa na so wa de ani ade na so wa wo ye so wa ana nkura ne ko ai mo kire no suwa anti se wo bewu suwa bo me sha wisu no kama samala ne man so sia ne atuna hwekum wo se suwa se na ye be ye wo sei ade na wo kuta so suwa no wasi fie ne bi owo ma enti mi busa suwa yi se suwa wadaroma enti mi busa wasamba ko tie ne ba mi ni watam na me ka se mi na kire enti we suwa pa se suwa se wo so sabe wo dana to osisia na wo me obi yo mo sasoa ebe yo de question any answer mama answer ebe yo de so ayesraw wadaroma sa na tie de nanka wo kura no enka wo kogye besia na dia betua ekaya ma papa yi no aka kire wo mane se sebe mo papa me nua be ma no eya me ya se ofo so abusa papa se so wa no ni nua be ma no mo problem papa se da na fe de asem hwa nipa hwe nipa wu a ya ne enim se nipa no wu nti de ye na kira bro ma me ka asem kira enani ya ka asem bi se wiase na wokwa wotu anu ne yakwa wu obi nkura bi firi baabi aba yese so amanu bi owu dadada na de hie ni
esi wo ka se free wo de mu champagne fo se bi nsi abi hu bi da ya kwa wo nkura bi o kwadivoa yes eh mu dihye bi na wawu no ne ma eno obi di na be sia se mu fie ni monko samaba ebi wo mi kuro mu mo eti so wa daroma wo pese wase aya from pa saman obi a wawu ma ye ni ne ho agro no matter how san kura no wo mo yan kura boni o wo mo ye dayo ye pa mo chaw obi a wawu ma de ye no mo agro me nwan pani wo wu ye me fa ne mani agro owu ya pani e kwa em se wo papa ja pade ni mo am pani fo mo am hwe pani owu that's all ya kwa ye kwakura mu sa kwa kwakunti ma memu sa se si asewa no wo guni nwa be ma nanimu ase ana se baby ati abeta sei aha e wo mu se wa se mba nya nguase o because obi obeba ha bia no e wo purpose o de ba e je nya nguase ba de adri so de ati atese so ani kwase nkase mu nkeduru a ye pa asama kade ne mo ya na ye ne ate yi asam kura ma ensem e wo ye mu no ye betima kan nya stories si ya ye ne ate yi ne mo masem bi be se ya ye hua de ma next time obi ankoye bi so wan bi no mo nya sa no ma no omo so omo che sa no nim ya na nyankopon do mo o ya na omo sem wo bi eti sa no busua pani kwa kasa na fio empadifo kasa kwa ni wotwa fo mo so mesra edan na nya odan so edan ya odan aso ameka che bi ai me cement 20 bags wo me 10 bags wo edan me ni mi nwa be ma dia sente sa dia so awonya do eno me so obi mo na beti sesi a wa o jana chaka cha no sa sompa ya nene kasa wonya de oye no no mfa papa isika ma no ente sa so nkopa besia na wo so anka okura kopa besia e na adi tua papa ika kwala ke zahwe na ke amawa mo ebi mu ya de ma na efe keke ebi mu ya de ma na efe e wa santima mu ni wiase keke edi ani brani eno ma we na de bia ya na ye kase ye prevention ka no ma ba ye bokọ ye tufu ye yeshe eti na me se obi ho me se ko kuro bi ne wa wua na manfo obose exeri ase nyesa eno afu ase wan enyesa out abrepọ me nyesa sesama dwana dwia ne jade wo ye na ugu sama nani mase mo be ma cha ye kasa ne ye mene kra ye ya de bia still yan hwa dwuma pa edi akra na mama ya tete sa afu me se papa mo fa dan na nya wo dan jade wo ye no jade wo ye na fa dan no mo fa ma han na papa isanka sika papa what was na wo papa no aja so wo papa kwaku apete si twa no nya se anya iso ware twem ni na woche aja wo papa me ko pe bosi sika ne asai etesai 84 million ware anya pete sika aja wo papa se sa me nka dia se baby kura ye mebo a se ka wo fie esi jaja do ye no eno esi ya o tabrepo jaja me srawo monsieur efua wa daruma me se obi nka sanchire no TV ni radio ne kwa chire we omi omote manya paun no ne ayi kwa omote ye na wa ote awo so wantia na ani da ho me srawo me se obi nka nchire no eno me se ofasika no fama papa ya na da no mo fama han ente sadia o mankura no esu na sama ni jaba bi de nsa gunibu ya unwa ba ma no ne raho on fa bo ne ncha wo da okay ofo man fansia po kwa bra bla kadie ebefia na wahwe na watoto na se bi ba mo so saa na me de me komani mu half a wo so wonyi wo ye wie me ye wie yero rebu se ka me nware de ka baby na se nya hwe unwa no free mu no yes na me de ne call me is the few potasi na ko yi half na so adawro maji da mentete kakrakra o se de bi avies kado misum ni yeyem niema afi do dawka afi do dabeka na wo hedie mojatum sem betua ama papa ya kuma to ne egoduro no momze muntua eti ebesre se okono sabi yesu kan was minya munyanka na atumu se yesu osese baby ade edi amaye papa no so owu no yenya nyanka oyi osisi baby nti yehwe edan ho na yedetua eka no na ede asundua ba na ekwa esa se sabio se obi wu a na japade no na akoye maabo ankenti sao
se me free mu a meja pade eye me madea me nua ma no nua me ma no eni 2 million hodin bia se be ye gine ma boso na mom se bia enkura ni so a se enkura ni so a yetimi ka se o ane me yenhwe na yemfa sikade mo enkura no ho bra na afi enkura ni nyini a yadane ejapade ndi ama wo mu na ekoba se ye nyina ye gi ejapade no hye ye mu a se bi nchirima no ana ema no ombe den ye besere ye maami efua na maami efua apateshin enye easy brewum onu bi kura na wutwam keke kura wutimi efa ho bo eti e pa achewo eka no ema ne hye woto sa ipie we nya asawa na betwe atum ene ma ne nane asawa soso se dare asawa wan hwe ni ya ne amfa manches ne be hye ye de papa dua eti yesrew ye pa uchew yesrew be bri enim se wasumo mre eti wutie yen ma se skere kura ni won mo a ebia prepare 20 million kura na fama papa yi papa ne wo dan ye fama han ne fa entua papa yi ka ene wo se da se de me fa ne se bi kwampa se kakura wo mu na ebia mu twetwan kakra papa su sika so wo mu enti mu so 20 million bi kura na mo de me na mo fama no edi be 1 month bi mo pe 20 million na twetwan kakra na se ko ba se wo gini na eso na wo dini na hye wo yemu dia entwa ye edi jaso so eni mu na nam o enti e be sere ma mefo a yesere we for the seka infantini mikromo a wo se infantini amu infantini wo ni asante fo na ye infantini fo etwa fa nsa no enya hwe fa chai o se already say any problem Madam DC no yesere oh saka de ke ni emle ye bekromia ye fatwefo ye bekromia ye ne emle ni kwasem oh the what the problem ni say ye bekromia ye ne emle na say wuti asante de otu krom wuti utram ye fatwefo ye ne emle ye betwi fa so me kan say oh eh odo woni na digwa che sasa tie kwe ne asante for dia ane ko ke buzu enzu e honzu ne omo dia ne sound ye bitum ye mama obi wo eti blight na dawroma enim se nru kira no enim se obeka mi papa kire producer amedis ka because kan die e flu kira ko no yantene nka ene yeso se bebom se jata onfini skama no na sunjemla me dance na nesel nana baby a obi a che mfante fo hine wo ko emu okay na nesel wadaroma nana we de wadaroma na se ye che wache baby a obi a nana ye shirawo mfante fo ye che pa mfante fo waka ai o mun ka sha oh ye nche nana se akasa fatura ni mai fatura ni de kwa breke kwa biso me ne ya yes waka ye waka ntina dawroma ye jatwa enti papa hadi wa bafie mfante fo hine ye papa no why na nesel nana baby a obi a nkwa so okay okay abrowatia so ko ba ya na se da ban na nesel kura de o se na adwuma ba ko nice ha me ne ben okay and do the empa ba why se opa abakrampo na aban ba gini kama ofo so be ma asem ne de etia we na men kasa nkwa akiri ma yakodru fanti de me ankasa mso me kunu nso fantini enti ma men ko asinja kan na men chia me ankasa nso me papa papa wusu ofri sawia na mom asenso na wakwa akotena bone bra nyina on ne de me papa agya bie wade papa nyankopon hira na ba bia wo bia no onka wo ho asinja kanfo nyina ye chia mo no ho kene nso ye chia mo na ofo so be ma anti efua enanwumre minim se otie ye se wontie ye nso a obi nse no ema ye nse ni nua be ma ne dan no oni chefa bia wom edan ne nya ne dia minim dia wo hwehwe se wo ba ne yesi ye mfa ne ni ade na wa ni ade nti de ofo so be ma won se ya ne ya kasa abusuan ti se kwaye se wo ho a ebomu yu na so se wunya kogina mu se pe wo hu se dua bia wo ni sibre won se dia de ni o dia de ni akonya keke ena hu aba manso ye nte ka na papa yi na omunua ya wode na wa free mu akwa ye manso yi o na so ma me kan kire ne se
ebi a ono ne wɔ ne mmra ne nhyehyɛeɛ nanso ɔmamu ne nyinaa no yɛ ɔmra kuni ya yɛdidi dwuma yɛse ahoɔhene nti ɛne agya mɔrɛ sɛdeɛ me nua bɛrima kaeɛ no obi yɛ agyapadeɛ bi a sɛ bɛyɛ bi a daakye bi no ɔyɛ de ama ne ma sɛ bɛyɛ a wɔni hɔ a ne ma nso so nyɛ mɔbɔ anaasɛ sɛdeɛ wiase frɔmfrɔmɛnte hɔ daa na ebrɛ di adane na ebrɛ nso yɛ ni nkasuo ni nti no ebi a no watɔ fam ɛwɔ fa baabi obetimi de n'agyapadeɛ na twitwa de agye ne ho eti sɛ wo nua bɛrima na de n'agyapadeɛ ɛna wɔde kanso ɛna wafiri mba ma owu ada roma wabɛtwe ne kɔnseɛ do nyankopɔn fa papa ne kra nsie ɛna waka akyerɛ busua ne bi sɛ mede owura yi ka na ɛma ne kula ate aseɛ sɛ ɛdan de esi wɔ no fo so bɛrima yɛn kan chantie fo asɛ yɛ ne ma ne dia dia de ni ne dia wɔ mba akwa ne kwan so no kwan yɛ mo fa so a wɔn mo kyɛ dan no ɛyɛ ne kwan so pɛpɛɛpɛ no wɛmfunsuo bi ani ho asɛm ka bia so ne ho eti yɛn kan chantie fo asɛ asase ne yɛ ne maame o sɛ ne papa de ana wɔn mo akyekya ɔno ne kyɛfa ne baabi a ne dan ne sie no ne nua ne kyɛfa no ɔmɛmu baabi a eti sɛ ne ma ne kura pa gyepene sɛ ne yɛ ntimi ntua ka ne ntino ɛne ɔfa anaasɛ ebusua panyi mesrɛ ɔfa yɛ papa dan gyina fa ma han na fatua papa yi kama na yɛ ntimi ntua me ni baabi antiefu afiri ba wo ba na edi ade and so what sɛ mo ana mo ka mo fante na mo ka mo brɔfo nso to aso and so what wo ba na eni ade enti ka papa no wɔ hɔ na wɔn nyina kyɛ enti papa no owu yɛ no ɛyɛ wo da na asɛsɛn ofoso be ba yanka no kura nkyerɛ nipa o obi ti wiase wo nua nkasa wankasa wo bɔgya ya wo ne free ya funukuro mu awotwa ba ko mu baaye that's a wo asɛm wo sɛ nya wawerɛho wo ba na wo place obaba bedi na ade na oba bedi na ade no wa nya japade na wa ye ne dan na wani wo mu ana asɛsɛn obedi ade no ono so nya dan ba ko na so oni wa na watimi adidi hu ana asɛsɛn mente ne ma bi ase na da o ma o tie ne a omra meka bibi nkyerɛ no wɔnkyerɛ yɛn nsɛm na deɛ ɛkeka kɔ no deɛ yɛnya nte aseɛ anya saa na wɔ amade ɔfo so bɛma yɛse wo nsɛm yere wo nsɛm pia yɛbum oyɛ ɔho mɛmɛ sɛm pii so anaasɛ mɛsɛm pii so a yɛkogyaw wate aseɛ eti yɛntena sɛ masa nsɛm wɛsɛ no yɛmfa ni amanfo nti na da bi yɛse asɛm pɛ nipafoɔ no we therefore you obi a obi etwa waba anaasɛ obi bu kwasea anaasɛ office obi sisiw no wei ɛyɛ ketewa bi wɔkyerɛ nyame yɛ adom wɔkyerɛ fiada yɛntiantie fu aka ɔdwo ada wɔbɛte yɛn ka wei as simple as that yɛn kan kwa akyire koraa nyame yɛ adom na sɛ wɔkyerɛ wɔsɛ ka no wɔnom yɛbɛhia ne ma no mom sɛ wɔsɛ wɔnyɛ fiada sɛ wɔanya a yɛbɛhia ne ma no ɛne abusua panyin no ɔnom mmra ne yɛmfo mu ma lɔya na aban nye wɔ mu ayi ma wɔ mu na deɛ maame ne yɛ ne mente aseɛ deɛ wɔte fie ɔkora pɔ na wɔ han dan no wɔno no sɛ bio fosuo bɛrima wɔnyɛ adwene sɛ ɛyɛ sɛ yɛtua papa ne kae dɛ efiri because papa no sɛ bi wɔnyɛ kwasampɛni wɔnyɛ useless ɛna wɔtimi asi dan ama ɔno na bɛtena mu nti ɛneɛ papa no wabɔ blɛnte no maame mfa me dan sika na ma abusua panyin na ne wɔnye gye bi so asɛ wakɔhwie dwonso ɛde agu ne so ɛno koraa deɛ so ma kɔka asɛm ne nti maame nyi firi hɔ eti mɛka akyerɛ antiefu asɛ asɛm no sɛbi ne deɛ no ɛnyɛ dɛ saa sɛ yɛa na ɛteɛ deɛ a me ɔhene yere me sɛ na asɛm nyɛ dɛ sɛnte saa nso so deɛ yɛ to nsa afrɛ no mla na ɔmɛka biribi nkyɛn no ɔmfa nkyerɛ mu mla sɛ na asɛm ne tɔma bi a na ne nua bɛrima ne de ne ka enti na ebi ɔno so otwe ne saa no anaasɛ bi ɛdan ne koraa no wɔ ne nua bɛrima ne se no ebia na ne tɛku anaasɛ ne sɛmpoa ɛwom anaasɛ wɔne ne kɔn hyehyɛeɛ sɛ wɔsi dan ne wie no oni hɔ a ebi ɔbɛma ne ba na adi adeɛ sɛ biribi saa kɔɔ so a anaasɛ ɔno ne kyɛfa wɔ dan ne mu adaroma yɛsrɛ ne nsa dansɛyam wɔn na mɛka biribi nkyɛn nyɛ saa deɛ a till Monday yante ne nka wofo so bɛma ɛwɔ sɛ yɛde ma lawyer na aban ɔbu kɔtoa so wɔ abam sɛ ɛwɔ sɛ dan ne yɛde ma no ɛsan sɛ ne ba na ani adeɛ ni nti no yɛba papa ne ka ne yɛ ne ka na sɛ bibi saa ɛne no ma kɔ akɔkyɛ no hɔ ma me fancy ase no okay ya na menti nnwoma bi ase ɛmfante koraa deɛ so ɔmo yɛ akamfoɔ ɔmo ne asante the same Kransan road kwa bi so na se ukomi kroma asante nintin a adehibusua mefiri mu bretu abusua nintin a na nadu eye busua pani no untumi twena no ngofom untumi entwena no enwofom
eno tie kwan bi so no mentiase ada abusua pani no na power so ana ni tumi ankase so a se wo so akura no ya ba mu a na mpanifo na di tumi amano a ni tumu yedu e wo kwa bi so ememmerewafo akura akoto no so ya akoda enipa bi ye ni bredodo antiefu a mesrew ukoyi yesa saanu bi na kwa bi so na na amanfo ebobobobo mo ade bi no uye yesa no a na amanfo bi pese kwa bi so no wo mo kasetia o eda yesi wasibi wanya bia mawoma unua bemai wono so wasibi adachi bi no wono so firi mu se de wokoyi a ne ma enye mobo enkoda ikura tiase se ye pese ye kata ye papa achi e ka ye papa de etie fa dai ma hai eda ikura ye se ye koton o ada na maame no wo yesa na ye kaso obi di ade a ye de suban nyina hwe o na wo ba no ni suban de satisai a ye fa o ye ma no kodi obi ade wo ba na wo press ade die ne ma no ni suban ankasa atisai a ye fa ma no we no ba hunu sa na o mutena kumase ache wo mutena kumase ache wonye kumase ne ye kakra ekwa bi so abrepo hwa ne wo no ye besre no ade ba ni ani bre no enu ti se de pana members na ka no nyame ya dumu a hwie benkosi fiada no santiefu an wa me antenka na ya fada na ma hai ni afa ankata ni nwana chi a efiri se ahohene ti ne eja amowre enti papa no kwa bi so ronye kwasi ampani watumi abobra dachi ankwa ma bi no se BBC a ebi na abai ada na maame no yesa ade no se opeso okuri nwa ba mana ni mase ana so opeso ye ne papa ya na wo kwa abrepofo nde ne se tetene so ya na wo hu ya wo nya asa ade no panipa kwa komato ye mwate nyame ya adom ochina maame ne tuo na de ne beba nyi obi na beka so omra adwuma ma wagu ni hu ani mu asepa maame yefu ano kwaku de na meka no ensa na de kae no eni sika no mukoyi na nso abusua paniti a omumi hu bebia sika no fae because we de ne enton meboa aha no so na ye wo de ya ipa na obaji fre wawu tinsan de aka no ye fa hen ya ton na sika no so ton no e wo hen patro so atiase yanya ne sa no okay maami efu ano onye ne tentem no nya de wo kire no enye fe 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548 na 31 abroho asefem se obi afirim na wo japade ye de be ma hai e de akata na chi anim guase na ne nua ba cement ase ne maso se ye mfa ma hai no papa anim guase kata so o cement ase e fere papa ahomete ankasa hello yey yey Ofa se original Nigeria ni the baby contractor papa. Okay. Here so chairman that is the nana so many things we see here. Ti the be fi wate. Ofa no concept say the thing that can na say say the continue to be believe heaven a e be mo wa pa o. Adai Come on, I don't know the guy came here. What I just said before I go heaven. I be before go heaven ni bi. Because yeah, me offer. Tapi impregnance. Intelligent pass. O yo na film ma. Financial question no home. And I don't say my kenken na say bi. Tu ya be ma di bi do masiya. Ka se bi ma ode. Ndi offer say bi nya di say ya di banka. U ya be ma say film nko kan ko na batayem. Ha ka ma ho. Because the president the do the BTS and then the most that is here also to fear no that the cut that if you say over and you say you won't game for but what they must find that cut papachi I say give you and the same brothers and the other man is if you know and you know by and then we be happen so mo be kan ye na and you know by no so be ya ta se ni nipa obi anta no on fa ye ntui copy the other machine no it does it okay hello baby afrefre udin First, my family, I can say free. Welcome. Okay.
Fosu, maybe I'm saying you because Asasi Sukura, Fosu Bema. Yeah, but G. Dear was Asasi. Yeah, one anyi BBA. Some are me what GBBO. Something anything. Wow, near Bema. Well, what the cat. And yes, someone young to Mabusha Pena as my dear. A dear now, she. And the mamma not the actual go to Fosu. What's it? And yet, will be neighbors more on to then manage now, no on fret, no into that, and ever my, yet that is on it to be anti, over my, who buy the dear, now one of the dear than who are on to the body. Almost in the year, they do a Santimagram and Nipa crab, because I before Papa, and they'll be Cobodia, yes, Obia, Obia, will be safe. And the dear no, you are that, man, not too hopeful, and more Bianca, Piano. On one to no on one surrender. That was it. Okay. Hello. Hello, Fosu. Yay. Are you? My just open nipa. Mediani see to make us a feeding corner. Mamma, many on a papa with free money, many free. Bushaba, Kunesco, Bushaba, Kumpa, Koyesi. And some people say, some people say, Mamma, obey before. Hey. Okay. Hello. Udin baby are free. Million days to make us fluency. Yeti Osule. Hello. As a man can say, Mamma, dear, at the hour in a day. Then who say, Papa, no, Mamma, in movie. Because never in a meganohaman, just. Umi bima awu na wala ko kana japari na ko ese umi no wono wuye na ese uni umbi no mama no kwanye before na rotesha tumufani. Okay. Hello baby afrefre udin am ka se fia sente gwa me din di justice yenti o in fact mama fu ade no ye no enye kura ya me ka se le kwantini ndi mikum ni fantini ba no de oye no utwa so fa fantikasa na ka kire no fa ka kire no anti fua admiral ye onye kura obaya jamonka on fata ebusan e film de ba no ai dey say metumi. Hello. Good evening. Ma jeso oba down hu ye na ma on ne so kakra o ka sa free. Hello. Winiba hono de na yadu bunum me fancy asomna mo kan no me pede me kebi ya pede oba dem bo ma me no bibi na o ha ne no ye da ma azu o ye da ye na da no wa mo wo ba kro na embanka no wo ze reja fa e pede ka no ye ka da ibusia no do won ka bibi nche ma me no wo pe ko wo mo fa no kokko na wo ma papa no fa no san to da no do na da sti na o se Winiba na afrefri me frefri Winiba me temo pa we no de wo ya sa nyoma ensem fra ne efre no efua fanfantika sa tu ne fo ma me efui mongo fanti fu yin ma se fanti fu yin sodam se ka tuna ho na ache na wo ho ma besie bo sie nyansa ja dan mu mo ho no wonya ko nji ababa ni scam. Okay. Ni nwa tu ne fo. Hello. Hello. Baby, I'm free udin. Hello. Udin, baby, I'm free. Your friend Steven Watakwa. O free takwa. I'm free takwa Steven takwa. Yenti o. Me tie mu program no Watakwa. Okay. But dear mamini ye no. Say ope, yeah, me free takwa. Entie TV no, otie TV no dia, o kasa na ma. Dear mamini ye no. Say ope, adie dia ma ne ba ne dia. Eno no wu no pass ayi dan ma ne ba ne.
Etu di agigimu epai. Hello. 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 Udin baby afrefre. The free amwase. Yeti. I think it's the boy panel. Manu, we know how to make general. Don't open baby now. The Mr. Mecano. Okay, and also Yeti, no. Hello. Yes. Mamilia. I say, whichever I think you can to my mission, I do it, Jack. When you papa this command. Who free? Animal fancy. Anomabo. Your friend, if we for a chrome cast and a cast and children, what? For one phone than if for Bonham. What's it, yeah? For non phone than if for Bonham. And you have to make Papa on the 7. Now you. I don't know the if one now, one know if one day for Bona. Okay, hello. Yes. Udi baby are free. Me passion me kasa scratch macrophodia. Na me kasi. Na me se me busa say, nti o ma obi o mo de hwe ya na o mo ni bread apade sa no. Obe kom ga bia na ni pa na cha say na o mo ne nkan. No mo ne nkan. Anso ni pa ni wa na o mo bread apade. Nti ya na me busa say nti usu bewu. Usu bewu na so o de obekene bo. Na udi de say. Me passion me de ya mel me kasa scratch macrophodia. Yesu ma me speed ya de band e wu afu dodo. Na se eya na ebi onu ma ya na ebufu. Ebufu ankasa. Obe komni apam kunafo ne enyanka no mu gia mobo. Na wo de waja kankan so. Ofa be wu ama medi ade. Ndo wo de obekene bo. Ana wo kwa wo de beko. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Your friend be the make us free wanti. Yenti o. The person I catch them I say. Oh, on check you who say I can say. I get the agent pension that you good as well. Say who na say who in a group na ma say from son to that the answer also the corner. Once they better lie dia na me e ka hasen ni na bla na dia na hoye. Okay, me that say. Okay. Hello. Voso bema. Yay. Voso me chen ka che na ma fe onsoso. Hwanie. Voso we oni aketwa na ko jochuma si do afre mi kiti mi kasa Africa so a. Okay. Voso. Yay. Me fa ko nya we na me nchi ase na afo. Omo de se father from na hema na du feeder from me mo mu nyina ase den. Voso. Ye chen se minia befu a onchi abotre. Na onya japade ni mu. Na wiase we no de ne dia krampo na ekoyewu na we e divorce onyem na nyame ka ho ne adwuma kwa amobo keti ne ka so ameda wase bebre nyame tiase. Hello udin baby afrefre am kasa fi na so krofo me fuka e fa sambene ofa bene dane ho kakra fa sambene yenti o this is nti wa o ma na o mpe ejapade no o mpe ya ko ya to ya jere obi ene ma ebra nse o ta mo fure gina no baje ejapade na o pam ma mene ne eba ne nyina afiri ho no o mo pa ba so nche wiase ne eda wa kra ka nzo ene esamfunti na ya bo eba no Oba dia ka bosi ma Ukrainian na evisheni manisho njo aso menu olu ya kuponde enye pe kwa nyefe. Hello udi baby afrefre pa so mpacho me frefi ni wa brim aben kokko yenti o me pacho secretary for adore na onye nti asemna budu hon nde mo botum akama da asum jaba nti mun ni hujuma fa apama fashion bimba. Okay enfantefo na ni abrepa. Hello baby afrefre udin frefre te bubu fremi anti magi yenti o me ta sa me ka kire ma ministry
Sɛdeɛ ne nua no bɛrima no kɔɔeɛ no saa na ɔno so bɛwu nti wonya agyapadeɛ no mu ne mfa ntua papa no bɔka no a ne ho ntɔ no. Okay. Hello. Baby afrefre udin. Aje fem kona chambo mkasa free data no. Ukasa free. Manso data no. Yetio. Anti fu ambase mkasa chine nse. Tania ne odia anka ne ngi. Na so na enka konfonsem. Nti se ni ne fi na to ko japade wa sa like bi bela o bi ma mo bi to ko japade. Ata ma fi. Mpa mo ni nyame nyajuma. Okay. Hello. Yeah, for the second one. Hello. Baby, I'm free. Me free ada. Rebecca mi ko nkasa o. I know your day. Rebecca mi ko nkasa mi free ada Greater Accra. Ayeti o. Nyene yo bi ono ya yale bi. Kingela me no ne ye bi o ne ye gbesinyo egbo ko ne bi o ne wo gbesinyo ne ye. Ni nyina ne se ose maamefo ye ni brefo enti no wonhwe no me fa da no ma hai na asudue emra o meti ada kasa kakra. Hello. Udi baby afrefre. Edia de kwakuma Udi de sai kwakuma ko sine kafe ada asa da ho kakra o kasa free ada aswa Yetio. The next time say maame no onya botre na asem na bedo mpa bibi hand to here. Okay. Hello. Wadaro ma one so kakra mai ma ne so kakra udin baby afrefre. Hello. Udin baby afrefre. Ya basre se ona wo frɛ no nyina no wonhwɛ se volume of TV and radio set no ya omo ebema na kofom ama yen na onwoma akonkai every say eduru baby ya na feed no eda so ewa ha ye fa last call. Okay. Hello. Baby afrefre udin. Ni free touch me. Yenti o obapa. Mama ne de wanya de. But okay, mo so mo tie ne ono so ne de ntino. Mo me e so ono so ba. Ba ne bia de sa papa no, tie ne sika man. Okay. Abusu apani se chinchina twan maame no ontenyo mase ni nyina ne se ya manoba ani ade. Enu ntino wonte ase ne no wate ase akina 21st clinic sciatica expert na 21st clinic eba wo man Ghana ha no omanfo dodo no a na ebo na baso ni nyina ne se sciatica yade no fa usiremu na kokom ababa besi wo na ase no twum na chese eyentim yade sciatica yade no na sabiri no omanfo dodo no a adani wani edia 21st clinic say sabiri wo munkuto ene betumi atu ase na wode amawo na sciatica yade wi no eba ye no amanfo dodo no a ena nya wo fa ahodie ni nyina ne say wo manfo sciatica no wo mo ade wo ho amene wotumi asori akọ nyuma so 21st clinic nkuto ena ye sansankyere ni wi yade wi no de se de esi aye no o manfo dodo no a enso ena academ sabiri dodo no a enso ena ade wo ho na wose menka nche ose yade bibredi a free utri so ekosi wo na ase no 21st clinic obetu ase na wode amawo laboratory ne scan ni fidi ahodo pinu a ena wode obefamu esanse abasobodi a waje no abibimam ha na watwa bosompo broni krom akoje abasobodi no abibiduru a wode sayade no amanfo ni ji hu ye papa 50 branches ena waten wo man Ghana ha na sciatica yade no ene yade ahodo pinu a wotu ase kumase ehwan overseas afa radio chemu ha ena wo ase council quarters Court Johnson wa ena ubehu 21st clinic Accra Domete Makaso atakwa
takra di kofo duan kokko sunyani brekum wanchi tachiman enkranza go so debi su dwabo so 21st clinic ho na odi ni juma 0540311311 0540311311 ye ko ne akwa no mizo yenom aperativo ene 5G mezani bi na eyanom de enyamrosa na aperativo ne 5G meza ba ye no said your manfo asi agya tum no enya asem keto akura wo manfo na wode to apono ene ayidwo no wo mu kiremu a se wode ma wo hoho no a esevu ko akire yie pa mizo no mango flavor no eno dene amanfo eto na mango flavor no onomu a emu atuse tinkom saa ena mizo no miss fruity no amanfo ese enkoda ne no mu a omunyini no ebeye fe na 5G meza no galamsefo agya tumo eno ti ena say mazifue womsije mazifue womsije 5G meza ebebua mu yie pa efrisa mu kukuru na mo pagya no na hoden no so etia eye 5G meza eno na onum bia anajo ubetumi akonsi ani o ma akiri nyina besisi so ade achi abeso de prim na kwa onwuma so eye 5G meza no ena ebetumi aboa power pa ye numa operativo a ye maame no ma omonfie ekonkan no enom akoda bofo ye ntroto a numa operativo wate na sa operativo ni ekase se ko ekwasi broni dia ka telimem ena kawofire spices ne herbs ne fruit no ayemu masetenkom ye konom operativo ni bi ebebo yiye papa FA Masters Limited Obasanjo akwante paso Accra guest from ho ena make yeko na yeko tobi ebebo yiye papa amanyoma akonkan na meka cha use Bikan supermarket sister sewa ewo achem woda ubenya bi ato 02424471 0242424471 achem woda ne manono ubenya bi ato sister sewa ho ewo Bikan supermarket Mama Esther Adum Eni Asumbie Johnson Baptist University wa ono na edi enhwani mu okwa ubenya bi ato Eva Bless and Frempoma Enterprise Dujama ubenya bi operativo ene 5G meza ene miso ebusu setenkom Ewrade Adum Enterprise Mama Taylor Fomu Atama Mr. Woboase ubenya bi ato PNC Ventures anmanye taxi station eno charity hospital junction no ene di enhwani mu ubenya bi ewo PNC Ventures 0244560765 kone kotobi nefa edi ujuma se woko ehwa overseas ya 21st clinic wa ubenya biato ose wo manager Daniel manager 1 okwa ubusa omo be kire wo bema obi di ope bia no ubenya bi ato ebusu se cha ewo ho 0245889471 0245889471 ko nekotobi nefa ekodi ujuma 3A Herbal Center ye kwa kotuye kokwase 3A Herbal Center kokwa edi nipanya no me ka tell say edura wodi abadwa so 3A co capsules Coco Master ni din ba kono no na hoteli Coco Master no amanfo agya tumpa papa efrise nipa bia wudidi wo wiase bia no se Coco betumi aba so ne sayo ntino 3A co capsules Coco Master ko pebia kira kwan na fa tu Coco ase wani ayo UCBC wo posa wani na yeko eduru ba bia wuja ona emoja enamu ebade a Coco no na papa wo yamsa wo yamotim Coco na eduru ba bia amaman agyina wusisim bema utwan onwan enyeye efiri se enipa ya center boat no eno ne yesisi no entumi anwan a na ne wanhwe wo beka dem Coco no agyina wusisim amaman no yenko ne kotu ase ye de 3A co capsules Coco Master ene betumi etu ase na baby etondro tundro ewo man kan na biada okwa ubenya biato Colina Keba Dani Heba Misty Heba ene Apidank ubenya biato now the edi ujuma 0546 107 107 0546 107 107 ye ko jo apew electricals na jo apew ena sabredi amede aben no ye frɛ no abedum Ghana abedum Kumase abedum Ashanti Joa Power Electricals ni dia mediama no ni nyina ne se waduaduamu akwafa wo ya biaba na saa wo ya no ne frɛ no signal cable ni dia edaso no ene baabi abekobia wo se open signal cable eno ena Joa Power akwafa aba wadwene Ghana fo ho wadwene Asante fo ho ni nyina ne se eduru baabi empempi wo ya yede wo ya yefie no eno ena ma yefie hyehye no wo ya no ena eduru baabi na ama be na ahwiri kosoro wanhwe ye ya de
be no ba wan hwe ye obeka se bia duru ba bia sade be na si aba no abeka se mo kire kura wo fie ho da bi ente saa kura eno ti jowa paul say efie wura moaso nya dene electrician a wo fie wura de na dwuma ma wo moaso nya dene signal cable ena so to na odi du dwuma ba wo man kan na mu a efie siani amafo dodo no a ena ate so fa so ne tewotema ene enkran afayi ena wo be piem wo kumasi kropom ha na dawuruma one hwan jowa paul electricals ena watumi akofa ede aba kopa wo ya so ena odi edini dwuma 1.5 am 2.5 am 4 am 6 am 10 am 16 am no di edini dwuma na wase men kan cho say 2.5 no so di connect air condition no bebo nyunyunyunyunu eno no wase men kan cho na wo di wo ya wo fie ho dia 200 years na wo kra wo he eno na kire say wo ya no papa signal cable na me kanfo na me dia ma Japan house on MTN no na edin hwe ni mu RCC tasi rank de nyame ubenya biato na wo di edi dwuma ye frɛ no ewa homa trufo we so 0246 90 58 98 0246 90 58 96 and 0543 93 45 50 0543 93 45 50 na nyoma enkonkai emfa emayen na ye ko akoya nimu a na ye dwumadie mu no ye ko na ya de akoya nim na nyoma akoso toten ni nyina ene se ye ko Abe Herbal Clinic na ya kotuye ya de ase Abe Herbal Clinic se sabre wode nubra no ene haban no ena esa yade eno ti abesu wo kwa bu kakra ni nyina no se wo kwa ye brentuom ena wo koteten haban no ena wo kotwitwa nubra no ni nyina wakabaka bom wode esa yade haban ni mami enim haban wasisi edi aduaba no ne ade haban no esa yade dia Abe Herbal Clinic ene betumi ayesa na ode amayen be maduru ba bia low square count no ha wadwene untumi enko nsia ni ye na mpokura kwakura no a taskala ahodinim duru ba bia ntridi madedia how hepatitis diabetes no na Dr. Professor Abe dia manager di kase ba akopa say your friend no sickle cell doctor sa sickle cells no yade bia ano 3 year papa fibroid na beto yem doctor say de sika bekan Abe say debi o ma yem fa sika enkan ne wo kina enso ekan na ye fibroid kra no na o ma waduro na fibroid no ena ni wia ho ena ba betumi ato yem ye hoyin heart no Abe bekwa ajo yade we na enam sa yade biada yenko Professor Abe Herbal Clinic akina wo ye adwuma eno ti yefo yenko dada ye haw nyina enko dan Abe na wo tu yade yase emfa emam wo kina no pa wo so de ya no tano so abata new site for ni kire ho ena Abe Herbal Clinic wo di ni dwuma 0243 3453 92 0243 345392 and 0506 460208 tano so abata new site ena yeko na yakosa ye ho yade ewo Abe Herbal Clinic na enyoma akonkai ede amayen kede ASEM MPE NIPA dwumadie no yama ye homene so de atufa yeko otetetu ama ne hono so bafo abonenta bam ye nam soro ye nam fom baby attack enkoba omna samoa for sure aye adijuma na ye beda yenwan fantefo ase se dwumadie ba ye omankwan ko gina se be omunwa nachi emo ye sey maame no ade bia sese ye bia fata bia no ye sere no omieni se adwuma no na emfa so bidwe mra na yenhwe ni hu ko ebe fa so papa yi se be mpredwas ono so benya nsika na ni nwa na wawu ko no ne sama nso ho to no because ye ka ye ke kwaku papa no ayesa ma twentwen ai onya nkoda yo ai ebi muta ye sa ho na we no e ya desua e manipa bebre se wo twen na unwa ba ma biwa na unwa ba biwu ana wabusua na biwu na wa ne wachi no se wo ye sa de ne dia na nipa bi ya kwaka se ebi ai ni brebrefo wo so ba mi sebe ya si Nyankopon kwa ato nsema ma wo so ayi wajapade ti e bese so wo bibi ka ebi a ye ne nimu dia ne mo de ne ye ti ene ye hwehwemu ne de eno ne ye kan wa se bibi ahinta ono mra
na omeka ha yenye kapre emo sente sa dese ko ba se ye trauma se bi obi wu ansa na ofosuo se be mpredua se be gusa manani masia se be ewiase meka nsa sante ya ene abibifo ye pesa ade no ye hwani ntwa sa no man so ye betra ye mpa ebo ne ye nyina ne se enke ye beba kra ne enke ye ka asem a ye ka ema ni ji aba ba de bia ba betra ka bia no na ama ye ne ye tiefo nyina obi e hye na dwen we se se enke ye sei we ye bebo ni duane ade nye de ye pe no ni mo kwase abuo so nye kwase abuo nye bakunti akoba ne sa ochina no Yakobon hye ne woni monyam ye ne na na ise so batwiti nkomo ai na se ne be ya because no ade won pa sisem na na se mpa sisem because ni wura no so no otekokko so no mpa sa no ma no ebi ne de anumre ye hu na no so de eye pa wo ya ne atu no de ye because ambama yenma ye ni bi on na de me stress ya honfo no omo hwe no ma bi ebi di dwuma ya henfo ne bi di dwuma na emom ade ba ko me pese ya na edi gu ya henfo monya ba bi ko no omo ni ma sese won na wote so no eto asase ma obi a de onu wa wu kondo ne wo fa ase na ni nwa bedi ade no no wa betu ni nsem no wo nya to agu no ato am obi foforo no agu ni wo fa ani mu ase no agu ni wo fa ani mu ase anante sa nso asika obetwa se fa be chia me no ye moho nipa no ko fa we sa de ye ne ye timanfo no sabe ne ye hu se wasase na opese wo ji o eno so bi ama ya wo se ye se on fa 800 million na emra hansa na watimi abone dan no so aden oh ya papa na ye nana ye di na chi no wantes how ye besro asem wei amama kai wo mahini so ananya hwa nya hini so o mahini so o hene no a wo cha busu enkola no enipa nkono japade no wo hene no wo du fikesiem dadadadada ye besre ene empopoye bi bai se omo frefre wo mahini so fo no hwe omo frefre hwe aye wonse bebregu a ya na ya hensem tie ma ba de ekoso die ye be peda bi esi ho ahemfo ye no mo ye me de bi ameka me say me respect my sante pa e wo kwa bi so ye culture no ya na wo ko ba bi se ne sa ahemfo na mo sa but wo behwe no na bi chi asam no aya no your friends your pros with me ya me yese e ba sa na sama ya se ma ye kan ni egu na ni ma si o wachranko wo nwa because obi obawu bia na ono ko na wa ba bi na te wa anya wo ofase a wo ye nwa so ti ase etu wo ba ye no wo nwa na ono sabe obetwa asa na wo ko no wo ni wo bedi na ade wo so mfa nsuo nyina wanum enkasa nkyere wo man ba sa kasa na da ho na kasa kese ba ne ya na enim me mfa nsuo nyina manum enkasa nkyere me man ba so obi ato asase no to ni bi 20 men na 40 men those days na wo so waba no for 800 million e be no kuma asante mem na just we do the nsuo agina num de agina num ba me ga sembi hwe wo kokuro bi mo na se ya hemfo omo bodwa ye ne atuwe ye ne ane so am apakan kwaku ye ko computer so dwade mra Eye nukre empanyufo aka to ho se wo to sie so a won chen tenten ye na se ye wo to amenamu a ene na wuti ate obra eye oko ampa efri se Sarah bekọ adwuma pon abesene akọ school no ria wasena befia behwe ne maame a oyare a ene na yampa se abrabo no ewie bi na enwie bi nso we ye movie sronko a eka odo abrabo ene asetena mu nsem ede kire na Sarah meka na asem yi eyo ba brefo bi a onfa na dwuma na busua ene na brabo eni agrokra okọ school ye dwuma sanhwe na busua yawo Sarah to amenem ama na bre na Salim die yawo na tusie so ama edin sikani ahonya na ode bodwe wo ne papa so Salim ene Sarah ehia wo university na so omani ihia de onya ya mpe eye nokre obabia owo university ho pese one Salim ahofefuoi atwempena na so Sarah bema Salim etia hwene domu no enhu se Salim kraka mema ho sini ya foforo kra my ribbon me fimpade ye de bro watara 1 TV so free Easter bosome no ne juada edikan Tara 1 TV truth and accuracy wayo hello dog oh wayo we just watch it dog we say one got to say media
enti wa yosi pa de ye ntwa mu bi wa ha o nti omo kan nyame so o munyai de omo yosi kire no bo ye ntwa mu bi wa ha no go no ko challenge na ko so na the person omo gbo because omo be ya rap cho nyomo no who say omo nkase hey what's say wa mu na obe ya na say wife me ba cho no wife no be okay fana mami dog hello madam dog yes madam right almost all mami fans but nye no na ye marking scream no kra wa ha eno de enka ho na what's say obeto 5G enwom ama ya na so be na rap me ba cho me oh is there so nyom no ya tu nyina ama na so aka na rap ya mo ma me na capella we ku ansa ene ye tie o 5G. is it no so be rap na ansa na no obeto nyoma na meboa ene my acapella name Midonaribo Asaverine Midonaribo Asaverine Sana Puamubo Sana Puamubo Apuamubo Putudiamubo Yanene Betnada Midonaribo Midonaribo Asaverine Oriba na you all told you no cry no dey have me to say oh sa no dey no dey wait dey no me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies okay why are there pa na eno no yemfa enti yepe wa wo de in fact me fere wa yosi fa yesa anka enwom no ka me nkasa kwara ma fa for bet nze wa yosi ni timi ya de yesa enti ze no yepe wa wo nwom anase wo de yepe wa wo rap mpa chow misro wo ye oba ntime ma hip hop low yikura low bpm na fe wo de ayama badaroma eti ya rap mame yo mizo yeah mizo yeah mizo da ayen sense okay the mizo da ayen sense okay the up banana to fruit bi ya wo ayen ka free unindi ya energy ni go fa no pa mizo yeah me ba cho yen wie yo ti sire ndie enye food stop wadaroma yeah rap my yanko last one okay yo mizo yeah sugar free mizo yeah sugar free pineapple apple banana fruit be sugar free ubenya huwate ubenya energy sugar free uwa diabetes akutinindi diabetes sugar free utuninindi bamizo drink naono ma ubenya huwate etiefo wayosi yire de yete nka no in fact wayosi yire ntino yentimi nka se ye ma na nya sa paade a go betu esika anti wo de mama no nsi ai and ye say no o de no ma wukuna ba be fa ana se wani hu asem ti wa ba be fa wa de eba cho umizo wa Hawaii ya da se pa se wo so wa ye nwuma ma friends ai mizo okay dwumadie eye asem mpe nipa na enipa ene pene ho asem
asɛm a abeto bedwasrede ewiase afa na nyina na Ghanafoɔ ɛfa yɛ ho no awreho papa abrantie bia wodi America lottery na wokotena US abrochimemu se lotto no de wudi a wutumi de nipa kopa na wobefa ne yire ekoye ena ne yire no so ebefa ne maame na kyesa abrantie na ase no omo ebefa no de ne ko US abrochimem na baba wai ene abrantie no ewo enan ewo US abrochimem ho asemi abreho paawo awreho papa ne Ghanafoɔ ho afɔ na wone na wonan ewo abrochimem ho na de kosi ye nyina ene se maame no yade enti ne baba no esa de ne ba Ghana etu ne ba ye no asem bia katacho be makan ye no abamu na ewomu o se wukunu dada onwu ya ompna dada se onwu ya eduru ba bia wo be ma no nya hoto unnia hoto da ekoba ne sei ababa wanu beduru Ghana pede ne maame ba ye no eye ne mpna ewo Ghana mam ha a edia daso agimadua imanodua ana baba wano no sabetaye said de krobia asante kotoko se gentia dada no edu ba bia ne so onye so na o bidie wa no dada to de kan ha ne jadam ne de etia baba wano imanodua ebetaye yei ana said ye wodona aka som se ajaman no wo fa tetefon en wo de fra ni kunu wo US abrochimem se bemena ade bi ede eti me de ba bi akeka kon de awo na me ne wawo nan fa no saa mitumi ne wontena biem ehye bema no ye papa enu na baba wa kodru US abrochimem ho no bema na ntumi anso na komam odona broso bema na boba ni tuo baako ama ono so akune ho bema na kasa de wafiri atiasefo asase so awo ba no de hwehwemu a da di kyese wanhwe ye obetumi asa bankwam eti yebusa se eye de be donko a ena ma bemen wotumi adi ewu etese eti MCA se bema no ne ewo ho a momye montie ajapade a wo ye ya wo so de agya ne ma no yemmo na yentie eno eyade ehu hia yie pa eya dance die yemmo ne yentie MC a mo Okay. Technicians and no me mame. Mama na mo mame. Anoti sabre ya ye kasai die. Sabre ya ye kasai. Imanudia na nini kunu no. Everyday one. Okay, MC I say ye ho mo me tie voice no. Abra. Me yo odu dia bro. Me fie no me de ma so no afama inshira anopa ya aka chem se ono ma me ba Ghana na one Imanudi o mhyehyɛ awade a o matena wo saa a won ne hwɛ no enti wonti me ntena biem na daf na enemy Coffee TV Imanudi na ne kunu no everyday one na me de me boa na ede ne ba abruchi ene ya wo na enu nkyese me yire no intino odin krata na be fa Imanudi edna ba America asimo ka chema no pa no enti mame anko adwuma enti enoma na mo America no mon friend na abus na on friend Isaac no membership no man me sende phone number be my agent number Coffee TV na mon contact agent no chem the membership no man no man be basement mo kiosk bisi epono na mo kiosk bisi asa
me backyard ho emu ayema moto bi wo ho metutu egu backyard ho me de ho no manyina aka ho me saw moto bi wo ho e wo garage ho eno so metutu ho pass me de egu bag mi moto ni mi no pass me egu moto bi bag mi eno so se mo anya me ye ne sa anya sa da metua duty impesi metua duty no ma metutu pass no ti do an mo ahyehyɛ ti enkrana no em se dia druje minimo di nkra mo di asemo de me body no beba Ghana me pa America mo fa me nkoto breje nchen me de nyame jamu nyina mo bia mblemu no mo mblemu oba no de maya mani nyina nani anso se kwa ode me nam so no me so me huhu mo obi nkeka ayasem MC amomi antie voice ne baako yenwia Kofi Adoma nwanwani Kofi TV na dawroma ne nsaka eni tuti Kofi TV na yenyina yensam trofo enti mo anteme nka bie mu a okay ne ye be hia bio yenti audio no hello Abra mi yo odu edi abro mi fie no me de ma so nu afama inshira anopa ya aka chem se ono ma me ba Ghana na oni imanodi o mhyehyɛ awade a o matena wasa a won ne hwɛ no enti wonti me ne mentena biem na daf na enemy Coffee TV imanodi na ne kunu no every day one na me dem me boa na ede ne ba bruchire ene ya wona enu nkyese me yire no enti no ode nkrata na be fa menodi a ede na ba America asemo ka chema no pa no enti ma me anko adwuma enti enoma na mo America no mon friend abus na on friend Isaac no membership no man me sende phone number me ma agent number Coffee TV na mon contact agent no won chem de mon ship no man no no man be basement mo kiosk bi si epono na mo kiosk bi si asa me backyard ho imu ayema moto bi wo ho me tutu egu backyard ho me de ho no manyina aka ho me saw moto bi wo ho e wo garage ho eno so me tutu ho pass me de egu bag mi moto ni mi no pass me egu moto bi bag mi eno so se mo anya me ye ne sa anya sa da metua duty impesi metua duty no ma tutu pass no ti do an mo ahyehyɛ ti enkrana no em se dia druje minimo di nkra mo di asemo de me body no beba Ghana me pa America mo fa me nkoto breje nchen de nyame jamu nyina mo bia mblemu mo mblemu oba no de maya mani nyina nani anso se kwa ode me nam so no me so me huhu mo obi nkeka ayasem edem ha taidin ose yemfa ne mra Ghana yemfa ne koto breje nchen to aye ne well no we ye verbal frisi ye woman ne mate se we ye verbal well owie ye no dinkra na who kosam suntudua no de beba o na wonam so no due ayasemo no mo so wo ye nana abrochire ahemfo no masisi no ho no am se enu bi no di echi dom na bibie etesa to ye nana efrisi ya wo me enne na mahu se ye verbal well obi ehu se wo kowuo no wo kra na ni tua se enne bonunsi a onka atiasefo ho wono agi wono ane nkwa afri nisem we ye suicide ayasemu na wo na hu ne sa na obi kura aka cho se kina bewu a eno kura ne nya problem o do wo so nim kata ato o Omna Samuel for sure
That's it. And share tea for ne for bim. Akwasa ba we part 2 na. E part 2 we there. I say ukoto sanu ma si unyu aso a. Asama eso ka che na ne sa no ma so le free eso. Ukoka so free ni so a. Ka hu se free so de beba so. Ofosuo atiefo ntie sa asem we pa wan hwe ya won tie enwa be ma na se. Minim so obi be ka se o wagimi. Amen na. Do eyi kwana za nka odan ya. Hwe ofosuo. Yenwa be ma no. Ekwan bi so no. Broken heart and chenada. Emuoya. Asem no kan emuoya pa. Hwe America kuro na eda ho no. Nipa e pra ko no. Mesi are ba ye da so ho kura na ka player be so anka mafo be we dey. Ebeko. Beko ha ku. Yeah. Anu ti se obi ti me boa wo saa. Saa American lottery no se de be fa wa wi o. Ya fe na ko paper bia o. Ko green paper. Yeah. Enti se bema ana oba de be fa wa. Impo se wadafo bi kwa de bi be fa wa. Saa nipa no eni kwa so ne bone da. E wo kwan bi so. Na yenua bai bema be fa no sa be fa wase na se eye oba ne maame em se maame na ne hododo ne kaka te se de na omo ka no onfa ne mra na yenua Emmanuel Dua I think she boni de obi anim because or a former player I think Kotoko ne boa yeah ade we ade a nipa bebre mfa nsua de Uyo ba uye bema ufasua bibi. Nipa bi chan ka sa me de ane me de manya som de masom ye ka bibia che nipa bi a wonte ase. Chese. So pemen. Ja. Chese odwan anu aka nkyene. Ubo ni pu na wo ba. Ovoso. Ade ba ko amesa ka che obi biara. Se bema epew. Ana bema be ye ho ade. Se ni sikanti na wo no ne pa mesrawo. Jama nko. Eno na akofa we yabayo oba no enam sa America lottery na yenwia be fa no edi ode ne be kwa odopa na efe no do de o kon de na ne do no Ghana ha ne na ni abujiro na nkura nan mpo nyame ne boaye because Saturday do akodu to ye hu wie nyeye no ne wo nan be pa chopi asem na da na no anu den ana obi asoado akɔhwɛ nkwa ana nso asoande na akɔhwɛ wuo ma me yalefa ne kwa oba ya na ka wo be ye obi bi kura na de ye ne mo wo sa return code akɔma ukunu etu obai wansusu wansuro kakra ana sa woni ne to one na wo kesa asem we se me de awo na me ne wuye yo me kɔ ye na masane be ma na me ne to to masane na kɔteta enti aba mesra edumre bi wo hono a obi beka se o be man na sasa nka se hwe makasa asem we ufosu me so obi betimi de 10 billion na che obi kwa obafo obi wansi de obekun ye wani pa bi wo hono a onfa ho na de yente na kwamre nkoma oba be ma ehuri ne hu firi soro ba hwefam se oba nti eno ma bi wo hono a obi betimi sha konfo obi betimi no madurawu wo hwe a obeblemu sa nipa na enso masa wo hwe a wo na to a nyame anso akoma obeye ya support se nwa na yesa but na me ka sa asem we yenwa ma no ebinim ya gentle ha dodo chese mu wo ye beka se nipa sumasi de no kun no de no kun nti ma me ka sa asem we so to sunsun ade ne wantua a kire ben ni apremre da nka enoma bi wo wa ne wo che wo bi ene obi te wo a won num no a so no no ene nre obi no obi ti baabi na dwe woni timu nyanza ba man brai me mpe no enso de o demanded no ma akese to ka ma me yese ma me fa me kwa bro kire enso onno no ye kire kwakwa edi ni ma hwe na de akwasie na ye me ya se onu ba ma ni mom awu na oba no yese ye no yoyoyo o ka wo ba bi na kwa sa de atwe pa ayi pa ne bi na nka de awo no kɔ na mu nyina mo kɔ ɛna wo da ho gi wa yale sa ma me ka sem kyɛw edu mre bi wo a ade obi di bɛyɛ no so twitwi obɔ kwa na nka fa so wo so
but the kakra be kan say ye tufu dia ye tu enwama ma ne bi sofo dunwe bi Nyankopɔn dom wo de wo ko ye no se no ma hwegu a na hu no ma hyehye broken heart de ye nya ye to bi a che pen but ne ye ka na ye kasre e wo kwa bi so one ekwan ye ofa so ofre ne ma no enti na sese ka enwa be man so nti sebe ajapade ya ye kasa ajapade ye kwa wade ajapade no ane maw watima wo mamu nan na kombe pa na nka wo so kwa da chenke be de wo mai wo sebe wo kwa watima ye no ma te se de wo kan ya wo wa ye re se wajapade wu a wo bapani e na fo no so firi wo a we na nkoi na shanka nyame ahira wo nanso ni nyina wo ka untimi nyi enwa ba mani mfim se sebe wayade ye besre why bi wo utirimu samre ye tufo e wa fidie so ye tufo se mesraw se no ma hwegu na ho hihye wo wo ba na mpa wa bone ho ka wono de wanhwe ba bia wo de nkyere asikire na ma no wo de mako na eda wase anya hwe akwan bi so se wo bo ho tuo pa agya wo ma hyese kwa wo bekom no na wo maame no nwuamo se bi wo fa wo mansi ba bi ye o mai de se be predosa o makoka ho ne wo busua so na nkura wo gya wo mama wan o fo so mimi nya me ma ho ama o ban kwa ya de ama mi nku me ho da wo okay mi ya sa da okay because mi metima gya ka se me pe me masam kura cha me yire because me ono na ma japade iti akwa bi so no se na ye nwua bi koye bia na adwe bi wo ye nwua bi tirima e ma den de madika aka se wo pe wo ba ma enkono nom ne nkwa request no ma kase o e ma ne fa ne paper me kwa e ma fa nkwa blotre na nkwa ye ne sa o mutie sa asa no ye o se na nsen wo betie ba ma bi akuma ba ba ma atwamu mra bi atwam atwa ana se e san start e ma ne very careful and no ho fun so wo ba fa no baby I love you no keke kansam ene sa nti wo ba man so kondo kakra bia na fa na brai me hoy sa ene send me sika wo ba so send na wo se kwasa na manya no o ma adigade no fa dako be ma na o send sika na edai wa ma no ewi ase so wo ba se de wa komitu wo ko sha be ma gifo bia de wo be se mia mene agi ni sika a man is very careful, Paul. Okay. Sika wa sama edi ofosuo. Okay, poor kwa bra. Omo hwe ye. Okay. Bra. Me kwa dem me ka be me se bina. Yeah, because asem no are honenso na sa anwum we hwan the boy sa nana tabri nyambo na shi e to di agigimu pa yo kwamna yi aya chale we nana no so chia kwadun kansa obeba fidie so former president Baha okay ti yeni ko sha ai ti yeni na dinko bla ne kwasem asem we enwa memma no mtini yi fa so no de fa so ene o de uti ablo chire kwa na wuska bra be fa so no de e ma no mu ofe no bla o mutia kumo o pie kura na yem do pram e ma so ablo chire ho peme ni ba o ti ashta ho eto na ntuo animu wi ene wo de ni na ho wi would akome kokodim you are sick blah mama say o kasa kwa mama ngai hwe ofosio o kasa fa so no de na mama ofosio me ka bibia say wo be ma wo biase a fa so no pe wo de enyi wadwen se bibia wo level no wo no wo be mana trashe enyi bi da ana so for ban ho ofese no wa na so obedidi wo chi a enfu akuma mane da oh bra control yourself okay I will tell you I tell you bra nyo na de be ko ba control yourself me yawe enti ne kwasem se metuo yi na me de ma adwen makoma nyina akomo oba you kill yourself bra enyo na de be ko kwame jai na se obey won che obey men oh da get no for be man oh no be ma de kokko no ye bra get ye na cha kokko enye kristo nkuni bi o wo ye na cha kokko oh to boss get no nya huni yo si ye get na kasa be gina ho
me do be out TV so one rubber so great TV Debi kwa oba ne ho fe abrochire oba be secret me frɛ bra ne me ene me na me ntua oka ebi na abrochire o bebre ho eti wo kofa ne ba ye no wono de ni bema odo ne pa ye ne former boyfriend me wini yie wo ti abrochire wo no tie bra oba bia unya na empratwe nim no wo ti me wini pa e be jata wo ye jata e de ne mo so wo ne wia atopabuni na no eso ate se wadwe che se yodia wadwe o se yodia genu so wasro da enima fo na hemu da oh boa bra unimu oh dabi oh come now we experience pa esu na ba come now so si cheche de ato amafo asumo ma me na ne ma bro ti oh ye udisi no bra ma ba nye Emaba yati kwetifia be ma ne kwaya sade ge wu ewa ayi so apart from afidie so ke wu kanyumire ma ba bi nye omo sesa dia na bank na ke wu se keriu ana ba di obi baka di ma ntwa fo na me fe e ba di obi baka eti bra nyankopon ya adom a ema no omo sesa ye bebo mu to sa adwemboni ewo mani bitirim dabi Dabi udiesi titi mi da na dia kwasoro no kane no na yeduabo ene de unso ma yeduabo ye ntia na ma adwa hwe to ne animu egu no ye kobontuo yabo ye hwia seji ngu ga bisu ayi ayi sakware ge kama ye hwe ayi na no ntia na me de skama bi be kire wo na kokko no kata chope so o jiskase ne fi wo o jije ye na se mi na se ye on san frame na se ko wo ya we o frɛ no What friend? Why? Oh yes. As I saw grooming. What ye? It is a way to me makodim. Now the Missimo Michewa. The two cramia. Who they can't look to cramia. They are mammy very careful. A bin me in pop bonnet for. A bin me a son for. A be a Timor Tifo Sabi. Why is who ya would no mucha mujam pentrimda. Na wo bedi ni bonne kwa na ada no amana nka ni tiri bra ema ye no mutie no ebinom etimi kodwade kwa na otimi fani kunu achi ase na obidwale ensusu ni kunu hunu ebinom odwuma banye so bekọ jembe meni so bema wahwe wabọ ho ka okay bema no so wanya de memfansi say bema no wanya de etuo no so ko bonu miensa enyo no etuo no obonu ti no obonu na kuma no obonu yem police ni me chan pa munyini mpie oya de abrotia yetio ofo so bema ema de me a me gina me yenye e na nye nenso so na yenye ai adam ni if penso if na kwate e kwaje aduaba firi o dada na okoye papa enka wanya we ni bia nsan kwama adam bi ebia ni ntino enye na obi ba betena ase no mo se ma anye meme yoba yenyina yenye yenye yaji atum ena ofoso bema ewiaso we no sometimes no eya na ema no bi wo ho a menua mema no masem ye omo kan ye eya na ejina bema bi suban so na bema oba bi wo ho a eni na adwum se bi obefa ne kuna chinso no hoye o se da ne da menya kwanya ya meka se enye papa se oba wafo ana oba obi ti sika hwe wo obesa akwakofa sa bema na chi na so pepi na ya ema ye hu se enye ye friend sen yenye ntabo na se bibisa ema wa kono wo wono mu ena se hu oba ya da bia me so ye bema hu oba ye oba wo period bia wo duru mu na kono sore eti sa wo ye ni kunu na sa wo ye ne mpena na wote wo se ma wale na wie ma hye ka wa wie we de me krokro ma de me dodo ma de wo ye me ame de a me ne na ekowo mu nti me se unya wo yira me ye ne basabasa ya wo yira basabasa wo mpem me ka kire mo me ma na mo se na we ya me yire nti on de sam ne na ekwo me ya ma de nkakra wo ye ho ade kakra ne boyfriend bi ono da bia wo one na tie no wano ya wo na mata se akukọ ni mu eti so one wote na wo ye se wo de sorosoro na wo da fa akọ mpese obebu mu obebu ni mu a na si abema wo da fa akọ da bia je se wunya ayi bi ye friend say supporter bi ansa na etimi aye mema ni bi wo ho akwadura hye won mo ma wote de America no wo mu sisi ni kro mu nya na exercise kra mbo no matimi de akwa aba
na ati oba we say hu oba ya yake ne ho ofe pa na oba no say hwe wo ne tirim ne ho ofe ena wadi na kono na chia na chese akọwi na kwa ya obone awie ma de ye nyina ye bone eti wa ye awie a o kwa akoka saa ye den eno na menti ase no wo ka saa akora mpo ye den na wo ka saa na wo se wo ka ma be ma no wa be presi wa be laudo wa be bone nsama ma na asen oba no kra na wo sank wo wuo because bone ne de batani pa ho wanya ye awie na wo bie wa no ka ye den na so be so wo hye be ma na roba wo be so wo bono na wo sa bra ni so kwan bi so no ena ono na o hwe wanya we say ayamleka visa yi bi lotri yi bi no aba be fa wo ena wo de wa kwa safa na se wo maami esa daka ho na nyame ya ado ne wa wo mawie fo so be ma oba de esa wo mpa be ma no a kwan bi so na bia wo yo obo ne kola wo di sie na wo sa akwa na mane yesese de wo se okum wo because be ma bi wo ho a wontimi enhye ne ho so papa ya waku ni hwen e bia yenim se broken heart na komam ya ne yankasa ontimi enhye ne ho so wo hu obi anso na me gidi se wo se enko ope obi no ne kasa na ka nipa no ma na kwankyra na ase wo tunifo da bia me kasa ware na ya yonkofa ye kokohia ye eti edan ye betimi abasa montam beti obi no obi atena 40 years 45 years 50 years afa no mu so montam ote omontam so ate ampa. That means shabuki nasa ware no eya yonkofa anything can happen. What a word that be am say wakoma na nyankopon de ama wo no nya additional 1 year sabin kwase asem no wo de beji agubu. Okay. Eti di oba ne ya ne de wa anya de wa ye bone first of all do ye bone first. Wasa kwa ka kire be ma na no pese oku na nasesen. Eti be ma ne de ku oku ne ho no na wasa nko de ne to ne mananim. E wasa do wani to mananim because o man na ye wo japade Mese kwan bia wa chance access Yakopon fa ne krensie ada ne yiri jam ma mi ja no wo ja ada nye ne ma na odene ne toye arokwa ka so wanwale bia mo nyine ne yese ope oba no ne ntena eti papa ne wasanko odene ne ni to ne ma nanim onni hwe kwala no ofre ni to hwe kwala ne ma ne wasanko odene ni to but anya ase awie eno nya afutuo ma no mu binom wo pe be ma sabi ebi wo ho na wo kan se wontie na wontimi a firi ne nche kɔ wo hwe so na bia wo japade abepeye ada se bibi nti no wo hweda wo firi hu na enye ya akɔbɔ odwaman a kawa no tum na ye wo no nyankopɔn tam asɛm adaka abɛbɔ wo na asa wo de wala wo mune hwe na wo a ko ase na na ayi sama lenso yesi bibi na wa ayi sama ayi yesi wo mobu nipa amoche na ni amoche akɔ eya re ho sɛm but all the same ya fanya afutuo ma ma ne hwe mo ho ye na bɛɛma so no wo hwe obi sai kra na sɛ bia wo du bɔne na asa wo yi bɔne aya mesro enko ho na wo nwu ya unim di obenya na wo wiase mo medase okay yakɔ dankaba complex na yakɔ akonomaduro yakɔ paduro na ye de ase ho eyade na enoduto no a na dank ode esa yade ye o dank procare eno sisi yade duro yakɔ na yesisi no a sabe producer du ba bia echimu no dank procare ebeboa ye na atumi ama yesisi yade no akɔ dank atima s in 3D madedia ebetu ase dank stroke eno na eye rheumatism sasabro no ebetu ade amaye dank phytocare no koko a sabre edu omanfo nya wo moni eseye no na empokura no ama mema no mema yembi aye mere no phytocare ebetumi aboa pa na eduru ba bia wo yam atimpa no koko no kura timi esa dank vino eno so ebetumi aboa dank herbal tonic se wonum untumi antibi enia dank herbal tonic na ebetumi aboa obi wa ne yam atim anase ne yam asi ontumi enide dank herbal tonic ebetumi aboa wo na wonum bi na udidi so a ebema wedie na abose tenkom na wo ho aye fe na obi wo ho no ofe ne se a seven producer na otu se ne yam eye ne ya pa yenko na yenko dank ho na osano ontu ase emfamai enam sayade bia no yenko dank na yenko tu ase patch number 2 na udini juma 0244017556 0244017556 and 026659
3330 ye kotanke ba complex na yakọ akosa ye ho eyade 0551 na 31 0548 na 31 na who cause some we ya hometi wuo efiri hwan ena kofa se wuo we aba ye eya sem kese hello ojina so hello Oforiso. Yay. Me mama jo ni adwuma pa. Panipa majo so odi baby afrefre. Me dia ni evangelist ko de boache, me ta free bon sasa. Yenti evangelist. Na enyumre dia nsem ha, se de man dia me kae no. Anya asem. O share ene program no a on se e ma no di omo ye no ano den. Na de dia na me ka me se e ma omo ha we ba ko pe. We ye ni pre ho esi me mo anko pe bia ni hawo e ma e ye ni pre do so ye fun wi asesa so o mun kan we se wi e da ho na o mun to mo nye me ye kakra me tinya ka no okay hello odi baby afrefre Hunya bema ubabenti ni mikaza free Tachimai. Mekacha Tachimai ubabenti. Yetio. Yo, me boma basini majuma pa. Nyamia ninge mede mama ye ho biye papa. Na we de yenya ne de oko. Ba he ya ka kire ni me wose ye dinwe esin adwe. Eno se anukwasem. Titiru ni kwa se na enya ba ko pano o ma kam ana se sofo kam ni kwa se ba ana benti wisisu a o de wa adwene ne wa koma nyina ma ba so e wo se o dwene wo ma ba ne de fa ne se o yo ba mire bi beduru no na adwene betumi asesa nti wo hwese de ko na we be se na nkofo ni se ni di no de ko chame ba se ba wo ye se nti die pa no wanya so nti ebesre yenya mema no yempa wenji adisi ade efiri na ko ba wo fa ba e bibi ba go ne ba ni grafo ni tuma so le da japadia wa ye ni na se ni na ya pa no kana omro ka na ye no ya no afo ni antu obusia afo ni antu nia e se wa koi ye na be ba so nti ebesre nya no manso omo fa wenji adisi ade gbe bi aba mamu sese no ene kwan ya omodi ye mema so de sam no na me ni enye Utomu fa nye bisinade na we na sofo kanu we ja no kura kami kura mi se dan kama ya manabro Hallelujah baby afrefre udin me de ati anjeja abo kesi yentio o bani be ma na bibi wo se e de ka se bibi wo mu no de me report na me teno sanu alutu na obi ya no kwa na ne de o eye Omumu ni di ye na ja busia so wo fako. La fako awa nfa busia na wo fa ba de ne ko be finance. Yes. Ko me a vi ano mi tino ano ko mi se ke bi. Set dia. Okay. Hello. Udin baby afrefre. O ka safre. Yentio. Ere wada wafe. Imre asema wada watu gai. Ayeme ya pa se mai no so ayesa no so ko ku gele bi kan. Ayeme ya po wase wajana busha wa wako. Me kamera ko pa se sa se me atilati ya mai bisharo ko abisha foni na ya ko. Nje bon shade. Okay. Eya asemo ebi ana abusua dan no. Hwe. Eya asem. Hello. Udin baby afrefre. Ibia de kwa kuma ko me do adanse bofu.
Yetio. Asem de no a ba kai no. Awo ko di ubon ye ni kwa zan ko op no kuno no. Ibi asem no do kaka. Mana. Hello? Hello? Yetio, last caller. Baby, I'm free with you. Macho, me didn't short man, Kasa free wenchi yentio. Boss, I didn't tell nowadays, Marama Bano, Moyani Brisa. Yasem. It is a pan, dear pan, I see one. The way we are said, please, you could tidy up what in the no one will be no show or more was it to be or scientific teeny plan to any panode. If any plans would have Lucia for sharing code who have a focal with you, because any macra, Ninia Mokra or Ghana or more pray or more number pass any curse was it. So I focal with you. Oh, Casasa, Nezemay, you know, one at two, Nanso Maya Hurunia, or some members who require Befasua and Nemba Betano, and also Yasam Fufro. Now, seven acquire of fascinating crew. Where me are your ya, where me and Swa 98. I same with the mammy cry and make cry, me who agree me. We cry one year this was warning from Swamano. I asked them, Sebe. Abruatia. I share ye any daho, and I send it pebby a day, a year. Now, said the Bible can't send for any 20 passes. This is Jenny Peddy. Aye, Samson Cranema may cry to the phone. Dear Daho no. Of also bear my year call, ye catch or say, how be a frayer, my Ceciana, Yanja was so 0546 88 3287 0546 88 3287 and a 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and now 0552 0955 93 0552 0955 93 mubi abefre bia na yebejo ASEM MPE NIPA ye numbers no de ha wo bia mesro friend angel so ye for Pizzalo Classic Barber Shop the messages in Facebook de na yedru so e was say ye akomfo na so obo ho to de and solve problem bi ente no ye hwe na ye hu kwan ya befa so a sem bi ba ye betimi aka no na sanso na twene set hamon say our trust and also ojidie we yemusi ebehwe na papa no na peteshe sika no ye betimi age ede amana na bafo awu a ewo eye Reddit was see ye bo adwumaso ye nkoso a enye systematic price ai abrantie we say owo enkranza minim ne pa o say ASEM MPE NIPA mpa enipa ne pe ne ho aso ohene yere o mamadwo mejo so why say wutie me na ba afo so ehwe ye edi free UK ye da se oso ma nyina yajo na Golden Friday se ohwe ye di free South Africa Golden Friday ye da se papa ya na ne Samuel on so ohwe ye free kunsu kwajo krom or say my greetings to boss ya wo kunsu kokotie sua yo na support prince so say enjoy show no e wo nebehin so na minister come here was a nice program, thank you so much. Salifu Kafu was say ye adwumaso enso na omaye nyina ya jo ye je wo so Abubakar Sadiq sisofo ene de we proud of you pa na Abubakar we say we ya anu atete ama ho so anu abo abaso o so ohene yire na so we review secret secret in there me da so say na kra no me da so ye bre na so na yen kan kire ye tiefo ni nyina se ye da wono ma se na mom no ye nua be ma ba ko ye Michael Hubert wano so hwe ye pa wo se eneme ye buei na wo se ye nyina nso ye buei ye bo adwumaso o chia ye papa pa ye na ofa ye eni agro diaspora group no ASEM MPE NIPA ye sel pesel be ka ye kuo no ho na wa amanone a Ghana for de ne ye be pa ye ema na di na nsen ya na mom o wa amano no pesel be ka ASEM MPE NIPA dwumadie no ho a na wa friend number 0243 58 58 78 0243 58 58 78 yes sorry so yeah to happy birthday
mami ankasa Mr. Girl we enshira papa bi Mrs. Tapenye ya ono wa Sun City Radio akwasua Frempoma Belinda sports presenter I ne ba eni ne second born that's catch for you and ne na wo dance Star Girl akwada yesie dia enshira it's no Star Girl ne wa wo da birthday and ne ye catch will say your door papa we love you so much and we cherish you so much wouldn't shapi and abaya brabo me titru and no mame akwasua Frempoma Belinda oba besia ye one mema esia kan e wo agudie mu ensem o Sun City Radio sunyane o se yenka ncho se nyankopon koso enhira na wodi enhira ya wode ato wo no enye enhira enfama onyifra adomu ekọ adomu nyankopon ne bambo so no nko e na ye nyina yesre ede amawo ontutu anamo ensibia pa ma wadwen nyansa ne nimdie a esi ase se be ya won so abrabo ya wabemu e wo wiase betimi enye nimdie ekọ so no nko so na wode abo nyankopon ya adoma chocolate no china obe Mozabeka no osunya wate we love you so much one ni nua body magnet ni nua be ma no nti ye nyina ye ma happy birthday Star Girl. Yes, on a copyke and na de nyumbe social akosi wochena na obi biada wo boa ya kwani asaso ma ASEM MPE NIPA dwumadie ekoso no yakọ long time. Ya boy ya ba SOMPA